Akoma yet to me Akoma oh, I thought that one Nikwanwa, Akwa ran a bisa. Miss Afuno, the soft ladies, me in Funuso, the gentlemen. In bed, they say, now, Zinzin, I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, no, say, Opamacho. Me for me, sick and a man, no fan year upgrade or year 1 year diploma. Nothing your bay on bayano, full teacher. Yen you need into me, the Missicano mano. Until now, I started our lectures now, edu weekends are oko. Into 2 weeks, na minim 2 weeks, or choir, or banana make catch and say, Adrian, if you're not so, or baby on my miska. Into me catch and say, Adrian, if you see, or bound on to Adrian and Brandy yendi. And pass all about the Adrian by. Adrian no buy and quite be dear Johnny na. And I may Mrs. Tamidi Nachimiansa, or Tom, besab any bread. Bisab no do na friend so bolo ye dear friend bisab and I me call my sister akwa make a chance to me panacho on free bisab 1 bottle any bread 1 cedi na me the bread no misike a me bomo wadene ya juma fe me yere me makama na CCS ni na ya de esu mi mu wa na me fon timi ko da hospital yi me enche na masako yimi enche na masako ni madam agency bed yo ya na me swati ni sa de meko ya ni swati sa de meko na blasia mate mato mu ni menyi Akoma FM 87.9 Kumasi akunya de akwa ana yihu ya ro baby ya na ade ne eko tilasia no kwa de mi twahwe mi ya de meko to brase wona ya refer me se me meraji me baji na ja ni jemu ani be piese kokuram na atom nsuru na ti doctor kuraje meto se ja mu konko he na mu ko ma faso me operation me so ma kwa dia ko duro no in fact I think we should nyina ba mabu o me ho achese me dade me bre ko kete sukura na kura mitimina nanti kura mitimina mitimi ni mi pedi awhwe ni bibia na se de akuduru de eri hia se hia moye se mi ma kura ni sususa ni me the situation wo ma edi isi am ni kwa se kura udi do problem ni ati wo on complete house yatimu just edi yedi die nyina e bibia mu just ehwe edi mi se na de me bana tiabedamu na sumo femene eye midweek April bosume nida etoso edu emienu enene ane April bosume nida etoso tumienu egusada ye kwayenim ewo April bosume no na chasa bosume etoso 9 ewo eye mfiempinu ene aduenum yensa 2023 emono no akoma mo nsam dwumadi braso wie Maa Akos menema bedwafo yaje adwa na akua wa ha evangelist Samuel ewo ha na nayre wa ha na pastor Julius so ewo do Ishmael Haywood producer wo bam chidom ene adontenes na so na Tony opokati gina ho ono so boaye nana yaw make say wono so de ekọ social media live ti Facebook yakoma 87.9 bomodi na like and page no comment na share YouTube Akoma 879 Akoma 879 na and also like bomodi na subscribe be your page no near notification bell no so press on you get notified no share ama foforo pin so to me enya bi a share and na awia yi papa cases no edoso ya bomodi ase betumi abone tew na yakoye nimpa bi atwa kwan aba sumi mienu da bia ye bakonti ya hwese betumi akonti taw yanko na ye ne maame bi enkodi nkomomom edem live ewo Onua TV Rabi 1 TV
edemu live ewo ho Osei Chrome TV so eye live sanso na Free FM 97.5 Techiman manager dache hene na pamfo mabie mu pa ewo Techiman ya enye asam ketwa kra yenkwane ne maame eni enkomo oba pa me mo hawie maame on se de mesi atena se no menyigi na mu o ewo se ka megigi dem pa enso migina ho se brim because mani abre enti fa ni bre na asam no eye ne bre sam ne yebeka no nya hotesem kra ti fa ni bre me yenko udin pacho no reka yan de pacho won ne wo fo me obekwa ma foforo no to no aye ready chen o me Rebecca Ayanda Rebecca Ayandam okay wo fe na bae pacho me free Sashi can 15 okay ene bae awie edi asamunti ena wonam me pacho awie die boko me ne be ma bi ena enyense ya be ma wode tesu anam na nyense ye nti nyense ni mu no bla na ka so wonhweme ti afed ma me de ya wo se ne sa na te de wonhweme de ya ene ye me dai kokko se nyense no ti ma ye ko ba bi ba ye me yensa ye ko ye still o mo so mu ntimi enye de enye ti afed ye to so nan mu na me ko ya afed ye me te hor mo na bi free FM 87.9 kim sa nam so pi ti bi so pi nam ka se me nye bi ana oso wonte ase se nyense no meka se mense no na se maame ya nse no de a ene e wono so wonso ta mo rebe de odba behwe ba dis maame ya nse na wono wonye de wonhwe me ampa me ba ya mebeduru fie no still ya na bra no onye de omfa me ho ya bondin ye ni bra no ni di de tesu ana eduwo mu anti ebia me kofio na se ebia me bibi ha me na se me kofio se ebia me kwakoka na bla na ne mentokwa ti e dey sa na ye me poso ye masunwiem ti nyame so ye me no ana me ye dey akwala ni isu ni e kacha me se ne sa na ti e dia me mfa akwala no siremfo so de owo a akwala na ye den ji sa wo de ne kokokere ne papa sa amre na papa no so na nan ya ho ti o mo ye se me ye de me mfa akwala no kokokere sa amre mpodie na ne na na ye otimi na nte so kwa adwuma ti me di akwala na koy me koy mpobla na anya den anhwe akwala na nim ti mama kuma baketuwa bi o mama kokoda makuma na dem ade a chen makuma na bani di matem mankasa na me ye den ti ade a chen na me krae ana me san bae ti wo mu ana me ye den na me sa ko ho se me kwa ko hese e ho te se ya na me koy no mo pon school ti school da me pon mo pon ye no ana me ye den oji akwala na ode ne bo no bo ti no madamfo bi nso wo ho no mo a wo ye den o ye teacher ni ti na me se me ko ho no makakosra no na ebia bi nso wo ho no ti edu table no so no na o ka chanse me ha na saade a mente ne bamfa no ma no na obetimi ayede obetimi ahwa akwala no ana me kora minim sa agro bi ne nyina ayede ne yedi na me so obetimi ahwa akwala we ana me yi ntoma na me de kyekere akwala no na me de kan no se ene sa na te aje na fa yede na fa kyekere akwala no fa na kofi ti be koyer me damfo bi sa me se na akwala no we ana me so ne papa aje no no si akwala no besu osha ana ode na mana sa ne de obesu nam so wonsu mane nsu ha na kakra ti e ba ya na me ye dan ana me call madam fo no fie na madam fo no ka se ne sa na te de kokkoje akwala na ba ti o ko odwo no ni ho no de akwala na ofie ti na me kora na de akwala na ye dan e kokkoma na o hye na chi ti na fe na akwala na suaa na madam fo no koy no so oje akwala na bra na so mfa akwala na ma ana o ye dan obebo mane ye se o so mfa akwala na ma na me ya me koye ti me ya me kokkoduru ho no ana o ye dan me call me kora no se mfa akwala na ma me no so mfa akwala na mame ana be ma na ka chen so nsane akwala na mame no sane na mame ana me ye de me di akwala na koy enti e ho no ma ye de e kasa kasa mu kakra na me me koy ti enwunu dwo ye no ana oba afio no diska 5 cedi no de bre madam fo ne se onje nya den fa nya aduane enti afa free ho no no ana me ye de ana me de bae enti sa akwala na be didi akwala na be nom ene e bla na mfa no some busani skasa mo bi hot mi dum no phone no asana chip ti wo mu sa ana me ye dai me de ba go so eti da no me ko me ba me wo e ho no mo no ka cham so ba be fa akwala no na akwala na di sua nya dai samre na akwala na nya 7 years o ba be fa akwala na mana ko no ho no ma ka da ko school eno kura na namfofo ena ye dai e ka kire na se wuni ba na akwala ba ko pe wuti nti wani hwe no to aso da na pa na so wadware akwala ni wudi wani mu ana ye dai no ye de o ka so ba fa akwala no nti oba ye na me frɛ me bra no na me to wo manim
sɛ bia bla na sɛ ɔba fa akwala no nti sɛ siremfoɔ nso wowɔ akwala ɛyɛ akwala no ho adeɛ ansa na wayɛ dɛn wagye ne ba nti mɛde to wɔ mani mu ana mɛbla na ka kyɛ me so sister saa aka sɛ bia akwala no da akye deɛ saa akwala no school sɛm deɛ ɔmu ntimi nka sɛ ɔnyɛ ne ho adeɛ nti ɔma ɔmfa akwala no nkɔ nti ho adeɛ deɛ time bia obɛtumi abɛyɛ dɛn ɔwɔ abɛyɛ na ɔde akwala no kɔɔyɛ nti ɔde akwala no kɔɔyɛ wohwɛ a no 6 months ana meyɛ dɛn metee sɛ sɛ ana mekɔɔ hɔ no nti mekɔɔyɛ no ana mekɔkɔduruyɛ na ɛyɛ ampa sɛ bla na yɛ dɛn bla na afirim nti meyɛɛ anwummerɛ no metena ase a ma no bɔ anwummerɛ bɛyɛ 4 na meba no na menhu no nti tama mɛhu akwala no isu wɔsu na wɔmeyɛ dɛ na mesɔre na mkɔfa akwala no nti mefa akwala no na mekorɔkorɔ no a nti mekraa wɔn mo ɛsaa yɛ dɛn ɛkɔɔe ɛfiri sɛ yɛyɛ siremfoɔ deɛ sɛ wo ne bɛrima tena wo ne ne gyaeɛ ɔwu a ne kɔa sɛ wɔkɔda no yi ase nti megya akwala no hɔ yɛ dɛn ɛkɔɔe na ɔtwe mmienu nam saa baeɛ nti mebaeɛ nam ne kɔtoo sɔfo anim sɔfo kankam sɛ nka mesrɛ no mfa nkɔtoo ɔma anim sɛ mesrɛ wɔ mo a nka akwala no momfa no ma me sɛ deɛ aba no ne papa no wɔnani nya nkɔkɔ abusua no saa nti gye sɛ ne papa no ɛti meyɛɛ dɛn mede kɔtoo sɔfo no anim no ɛna sɔfo no de bɛtoo ɔma anim nti anwummerɛ no a mekɔɔyɛ na sɔfo no so ɔmɛyɛ anwummerɛ sɔre nam de akwala no kɔɔyɛ nti akwala no mede ne kɔɔ asɔre no a mebaeɛ no saa na ɛyɛ abusua no ya nti memanhu adeɛ kyeeɛ no na mekosaa kɔɔ sɔfoɔ no sɛ mekɔkɔtie ɛmuayɛ no a ɔkɔɔyɛ no de ɔmo kaeɛ nti mebaeɛ no na makuma no anoa aduane na ɔfrɛ akwala no sɛ bra bɛdidi na akwala no ka kyɛn sɛ maame menni masɛm nyinaa ni hɔ a na makuma no sɔɔ mu adwoɔ no ɔsɔɔ me mu ɛneɛ kwasi asɛm na meedie no mmɔ asɛm na meedie no adɛn nti na nipa a ne maame ne papa afiri mu ne yɛnya nsie funu no na memede akwalaa no kɔ anwummerɛ sɔre ɛkɔtɔ aduane ma akwalaa no a akwalaa no adi a ɔbɛfie a ɔso wɔni aduane wɔnte aseɛ kɔhwini bɛɛ te sɛ wonam sɛ a adwoa ɛne yɛkɔhwie die ne kam ne womienu nyinaa pɛ ɛfiri sɛ wowo te wawu ne kunu nam so menni kunu mene womienu na yɛ akɔhwifoɔ nti ɛbaa saa na nakwam no so wɔnte aseɛ ana ɔno so yɛɛ dɛn ɛdi ka kyerɛ me sɛ meyɛ gyimifoɔ paa meyɛ kwasea nti ade nti na ne nua ba menim so ne abusua pani ana ya ne nua ba na kasa na me so me ka bi odi mata na so makɔdi na tembi nti e ba sa na afi makuma me kunukuma no ɛyɛ dɛ ɛne me ɛyɛ yi so na mka kyerɛ sɛ wo adwene a onyansa nka wo nua no kora kasa na ka betumi aka kyerɛ sɛ obi adwoa gya ya asɛm a wo ka no na nipa asa wo yɛ dɛ wodi nipa na atem wo so wasoso ya wo ne yɛ dɛ aka abo mu amudi me mpamora mu nyina mu di matem na ni e kasa ya nam de me ye de me kofa me ka anam de koye te wo mu a na ma ba ho no ma ba behwa akwala no te me ba fie ho no sa me ba behwa akwala na we frɛ na we nso afra akwala no we frɛ na we nso afrɛ no se me ko fie se me kwa akɔhwɛ me ba gya akoda no no ɔyɛ wo ba oba no a ana me pa cha wo yɛ wo kura ba me pa cha me ba no me kwa akɔhwɛ me ba na we ya frɛ no bi wo hono mokra mekwa kodu ne nya afre ne sami hu akwala ne bi ekopem se me yeden ne yede akwala no so akokoma mekra no ne yeden one ne tie enti e ba ya ne e ka ya na abusia no amanfo se ni kwan se obi awo no ba na wo timi de ne kokoma na kra se ne kra na yeden entete akwala no enye mra bia sa anam se ya se enye mra enye aba nti meye ne enti o mu a ana wo ye yeden me de free honom ana womo ebeye yie no ti ayie na womo ba beye no womo atimi akwase abusia yie ne na awotwe da womo akwase abusia yie ana mede womo kɔ wadwu ɛwɔ gɔso ti wadwu na mede womo kɔ ye no ana wadwu fo no ka kyem so emre bia nkyerɛ sɛ obi awo no ba na wetimi aka kyem sɛ abusia mo ye de mo bagye akwala no ɛne enya mmra ebedu so womo ba bɛka asɛm no afa womo sɛ megye akwala na enya yie na womo ayɛ dan womo kɔ ye kromansi ho no mu biem ana yɛde womo de kɔ ye yie no ti ayie na wo mo ba bɛyɛ no na mde to panimu bi anim na pani ne ka kyerɛ me sɛ mede bi nya abotre sɛ me kɔ ayie no saa da sɛ abusia bɛhu sɛ ma ba ayie na na sɛ me ma ayie no ye bedidi ana me ne ma hɔkɔ bedidi obi ne hɔ timi ba yɛ korɔ bɛ ma yɛ akɔ aba ɛwɔ ayie na sɛ nti abu me kɔ susu ho kyerɛ pani na pani ne ka kyerɛ me sɛ me nya abotre na nyame yɛ ado na sɛ ayie ne to bibia wia adwuwada no mentena hɔ ankɔpɛ adwuwada no nti dwuwa no yɛ bu nkonta na asɛm wɔ no na me ne abusia naka nti nyame ya adom ye bia yi ni wie ye dwuada no na omoko bu nkonta no ana bla ba akodi tu bia se ai tesu na oba bia wo nti odi akọ wadwu e wo go so
nti se abusiafo no mo ye ne dey ana nti omo ka asa apɛ na abusia na ɛyɛ den ɛso so no mo frɛ me na me kyerɛ asɛm no mu nyinaa ɛkyerɛ abusia no se ni me ba akwala no kora no mo ye de omo ne me ko nti e ma abusiafo no bufu bebre e ma abusia ne no wafa papa na ne ma na ani agoro omo ye papa na pa na ne ma no se efiri ho no mo ye na sa yie no me firi ho no me fia mo ba du abusia na de ho no mo ne abusia na aka e bebesi ne ti me kwa wono se me kwa kwhwa akwala na abusia no we sisei me nkasa kwara no ai me kwa kwhwa me ba na abusia no we sisei afa die ti bi wo no metimi efiri wo no makọ no abra me ni hu me ba no kopem se me ye den me ba sa nti bronya so ya na me ko ye se me sra wo mo a o mo mfa akwala na nye den emfa na mame na me mfa no konkodi bronya afa die wo mo tena ase asofo na kan ye no no mo su yo mate eda no so ma me froka ba bedru wo me ba ya o mo se akwala na ye den ma me enye yi na bla na ibe wu no kan samanse se wo munim na se me ba ho na wa wo de akwala na be ma me bia no ye o ba fra wa samado nti nya de sa akwala no o me de ne be ma me ana se o me ye ni se nti eni nti na ma me de bae nti ukunu tesu enkrofo ye japade na wo mu wuo na ye will e de amabusia ye will de ama ma ye will de ama yere no no wono ye ne will ye nsamanse de to ho se wo wu a moba no me de enya koda oye wo ba minim se mokokje no wo hospital na mu hia ba na mokogje ne dia because me ba kan ye wo den dodo e wa ya me ba osi akoda ben nti ono dia wo ye nsamanse to ho eye wo to ho se wo wu a moba no e mo mfa ne ma wo na omo de ne ma wo a oba den omo de ne ma me a obi besa wu ofie ho okay yehwe bema ne wu ye no abosom ya na se fie sei ni tesu paacho wu ye beye ma me ma wano so ma me paacho wu ye beye 1.5 year class in Europe papa okay na che so wu ye na eburu 1 year ko 2 years no okay yehwe efitiase na wo kasa bema no ye ho ade me paacho da bi oye die ni wo ye dakatini na wo nso me so me kusasi ni okay wa anya ho ade me paacho da bi mudi agade na nade ye di jade mudi agade me paacho ekwan be so na mo fa so di se agade no se bi a wo bewo na mudi agade de nanso e bi e wo bibia wasemo ye ansa na akoda no atumi akodi na agade ye de na wasa be ma no ko ye paacho na ka se nko ye me ho ade okay enti mo mamamre mu no se be ma dagatini na wonso se be ma anye wo ho ade a sei na mamamre no e ka fa akoda no a o wontam no me paacho se be ma de enko ni ho no mo ankasiremfo ya mamre de be ma ne free mu a ne japade ne ma de enya japade be ma wonni si dan paacho de moto asase me paacho de moto dan me paacho me ba na de me nka ho okay enti de make wanya japade bia nso de make no ye akoda no moba na wo mfimfin no ena mi bisa se be ma na anya wo ho ade sa no a moba no still woda so di agade anasa amamre bi owo e woso wo mo yansa na ba no atimi akodi be ma ne side ena mpese me from momo side ho me paacho esremfo se nkomo ya akwala no ho ade enti se wo ma anya akwala ne ho ade a sai na mamamre ka so ma anya ne ho ade a na se obeye dan abusia na je no kopam so ma ye ne ho ade no ma beje wo abusia ba na beje no sabe ma abusia fo ne me bla no na wose wusini pi ma me mani abiri o enti se momo esremfo mamre mu no woni bema no ewo na se bema na anya wo ho ade ana ye wa mamre bi obeye no wa akoda ne ho ansa na akoda na ye ne dia me pa chan wa mamre obeye na akoda no okay nti se wonya mamre no wa akoda ne ho a akoda ne ntimi anya bema ne dia me pa chan sa mamre no bema ne ye yansa wo wu me pa chan da bi wonye okay wo wu ye no so no na busuafo beye sa mamre no me pa chan da bi omo meye eno na wotwe da wo mo ye ye ni wie no abusia na tena ase no mo ka ase nka abusia no konkoye emra mehu abusia na asem wo ho mo ne wo monka ebesi ne abusia ne ntimi ye dan ensi ho no
ɛna bɛrima no nso abusua no nim saa mammerɛ no mepacha ɔmo yɛ aware mepacha ɔmo kora de den kora sen yɛ de okay enti yɛnhwɛ sɛ yɛhunu amammerɛ ne fa ne hɔ no de a na kyɛ sɛ yɛaklɛ hɔ no de afiri hɔ na wo se bɛrima no ankasa no wɔhyia a wotasu wɔhyia wo na wanya mfie bɛɛ sɛn wohwɛ ne ti pɛn so a na wɔwɔ bɛɛ sɛn ei maame onye ready ɛno abɛyɛ 45 ana bɛyɛ 45 no bɛyɛ 45 years ɛna wɔn nso so ɛ ɛso na afɛ no manya 42 afɛ na nso anya 42 okay 45 years o se bɛyɛ nti ɛnyɛ sɛ na ne age betumi aba sɛ na ɔboro okay na wawoda mepa akyɛw ne yɛ so wɔ ba bla na deɛ no ɔka kyɛm so wɔ ba na akwala no so wɔ anhwɛ no to owu wie no na ɔmo de abusua no kɔsrɛɛ efiri abusua no hɔ ɛpa akyɛw ansa na ɔmo de akwala no ba mo yɛ yi to ɔmo yɛ yi ne wie saa akwala no deɛ ɔmo asa ama no kɔ ne maame hɔ okay nti ɔwɔ ba da mepa na meka sɛ wo se wanwo da de ba ne meme deɛ no ne meme deɛ no ɛne akwala no a yɛbɛyɛ yi de no baayɛ no okay na ebra wunyinsɛn yɛ no wo se bɛrima ne ka kyerɛ wo sɛ nyinsɛn no wonim baabi a wokɔkɔ fɛfiri yɛnyɛ ne dea enti kɔyi gu mepaakyɛn mepaakyɛn wɔka ne sɛn ɔka kyerɛ me sɛ mampene a meyɛ nyi nyinsɛn ne dea ɛne nyinsɛn no ɛnyɛ ne dea dabi wɔse wɔnyɛ ready so ɔbɛwo saa no tobo one ɔnyɛ ready so ɔbɛwo ɛne wakɔ nyinsɛn two akwadaa no nyinsɛn no ɛnyɛ ne dea enti na no wɔse nneɛma mmienu na mibisa wo wɔse nyɛ ne dea kɔyi gu anaa ɛyɛ me dea but ahokyerɛ wɔ hɔ menyɛ ready nti kɔyi gu mepaakyɛw na metimi hu deɛ wɔkyerɛ nyinsɛn ne deɛ na yɛ ne dea wɔse nyinsɛn ne deɛ yɛ ne dea so ɔno na bɛto akwala ne din sɛ bright wɔn sɛ nyinsɛn ne nyɛ ne dea na akwala ne yɛ wo no no nyɛ no aba bɛsɛ no na ɔto akwala ne din sɛ bright hi me agria eyesi na mi koko payo mi koko no start say ehun papa isa ba no a na me ho no me ho sa me pai mame you know papa wanya menopause me bi so asem Rebecca say na me ka say me say wanya wo da bi me bi so question yima no wanya menopause ana me nidi me nka sentia wo bia but bi so asem me paakyɛw so ɔnyɛ ready so ɔbɛwo ba that was minim die tia me bi sa ɔsa question way because me moba eti ne di nkan tie mu ansa na ye de aba soro no e fom ho no wo ka say bɛrima no sɛ wɔnim baabi a wokɔfa nyinsɛn no wɔka sɛ wɔnyɛ nadamfo no no ɔmaa ne frɛ me mefiri hɔ no mu a yɛkɔ dɔkta hɔ a yɛfiri hɔ kɔ fie no ana ɔmaa nadamfo bi frɛ me baa kɛka kyerɛ me sɛ me mampene ampena meanyi nyinsɛn no na madwane na makɔ fie di a ɛne nyinsɛn no ɔmu nim ho hwee ne bla no wɔnyɛ ready sɛ ɔbɛhwɛ ba nti nyinsɛn no deɛ no ɔsɛ yɛ ne deɛ mpaakyɛn ɔmo ananyɛ mu wɔ but ɔnyɛ ready so ɔbɛhwɛ mpaakyɛn nti kɔ ne kɔ yi gu mpaakyɛn nti wo nso woyɛ sɛ ɔne ne bɛkɔ akɔyi agu mpaakyɛn nti mokɔ hospitals dodoɔ sɛn na mokɔɔyɛ ananka mode aduro na ɛyi nyinsɛn no ato agu mpaakyɛn yɛ kɔmprensa mokɔ mprensa deɛ nti na moanyi nyinsɛn no anguo afei deɛ tam a mekɔɔyɛ no na afei deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa na afei mekɔɔyɛ no makoma de me kim saa na mesɔre pieɛ na ɔso wɔnte aseɛ sɛ adɛn nti na mesɛ menyi nyinsɛn no adɛn na baabi mprɛnsa na mokɔɔyɛ mente aseɛ adɛ baabi a mobɛkɔ bia na obiaa se wɔntumi nsɛn nyinsɛn no anaa mepaakyɛw no ɔmo sɛ yɛnyini na ɛnyɛ abosome sɛn na afei na ɛkɔ 4 months afei na ɛkɔ 4 months mepaakyɛw okay nti deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa na ne wakoma ɛbɔɔ pirimpirim ɛna wo sɛ ɛno deɛ wontumi nyi ngu na wodwane baayɛ okay nti woanyi angu no a wobaayɛ no mepatwe wo bra bɛrima no kaa sɛ kɔyi nyinsɛn ne guo no hwan na wobɔɔ na maneɛ sɛ ei me bra atie bio Mr. Tesu a mene ne teɛ meni na wo ne natena nya abosome sɛn anaa mfie sɛn na me natena benya bɛyɛ afe ba afe Mr. Tesu a mene natena afe a mo nyinaa munim no meni na nyinsɛn a wɔse me nkɔyi akoda no mfa ntongu hwan na wobɔɔ na maneɛ sɛ deɛ bɛyɛ a wokɔ no wɔ ama a yɛbɛhunu sɛ firi bɛrima no mepaakyɛw mebɔ master amaneɛ master no koraa ka kyerɛ me sɛ nka menyae
mama nkonko yi na me wo kura na so wan hwe me a ono obehwe me master no ye hwan ono na de tesu no master na de tesu ono why you confused the be no ma no wo na de tesu anasa master na de tesu go ono de gonyo no on sa no ma no ye enye number sem me say why na wo yi ni dance ni wo koyi na me ka kire say no master no na me ka so ono ye dance ni nti master na ka kire me say mami yi nwu na yen se be bi edu no anyini oda so te ase me pa chan ya obetumi di asem no ho me pa chan okay ena ama wa anyinyi nsem me pa chan woni be ma na net dan kro ma fi kro anase na ukoda koda ekofie me pa chan na be ma na ba me fie eh wo ye teacher ni ana oba akuro no so no ye teacher ni nti na bla na nya dan no ni dan nti na me ko na no obeda na tesu ni dan da bi nti wo fie na no obeda pa chan ya no da kotes nti wo dem na no obeda me pa chan ena odi nyinsen wo wo say san kokko yi tuguo me pa chan ena no ye teacher ni a wo je bosom ya katua me pa chan ena na wo so ye de adwuma sa abre no me pa chan me ye kuya na wo ye kuya me pa chan ti afenu a woni ne tran ye kokko so nyinsen ye ni nyina no Salome ena obaye wo ankasa dem me pa chan wanfo anko ni fie da no se ba bia wo firi ba ye no na wo ni fie wo wansan wo be kira de ono no wo ba bia me kasa na me kwa na busia na me kono e ho na no wo firi no wo je transfer no ba kuro no so be ye teacher wo obetina ho so ayi minimi so obetina ho na che ya ansan na wo ba be hia okra ne wo ba be twempena fe wa han dan wo kuro no so me pa cha da bi okay enti wanyinyi nsan na anto angu me pa cha da ena wo ne netina he ne bu afu because wanyinyi nsan na anto angu wunyi nsan mu 9 months free 1 month adequacy 9 months ne wa wo mu pa cha o hwe me pa cha da bi wa na na hwe ho me ana na me hwe me ho ade ba akọ no otimi ya na se me kọ doctor de a no ama me doctor sika sa akọ huma o se medidi o se mede we ne de na mfa na ho ti doctor sika nkwa na no de ma wo ya no so we me wo ya nso wan hwe me ana mo ma kwan ma ne beto akora ne din se me wo ye no ana master na me ka so ka se ma me nye dan me yinyen se ne nguna yense na nyini se wa ma hwe me kora me wo a obehwe me no sa master na ye dan na de edi ne de bai master na I master go nyo no mpacha aha wono ne ka se be ma no ese on hwe wo kra na ma nyinse no ho na wo no master ne be hwe wo nti master na didin ebeto akwara no wo se bla na de edin ne de ma no so mfam na meto akwala no di nti no wo so didin so ma me ye de beto ne ba wo on hwe wo kra wo ko hospital dia ma uzika de ko hospital no di nti di abedin to no be ma no wenzi ase ana ma hye na nya samutu din o train o de ma master na ba Akoma FM nti adina to hwan o so ya den ya adina to hwan ya koda no ya fana to obi a o de bright nti oko school me ba chan nti school me your friend bright o de bright Tenvele bright Tenvele ya fana to obi a nti Tenvele no ya fana to obi a Tenvele ne ya hwan din Tenvele ne ya busia din ne papa din na wo ka se ya fana to obi a enti no Tenvele no enya obi a din like enya obi a me ti me nkyere se Tenvele ne papa din ana na maame din enya na sisi a wo ka se ya Tenvele no so ye we ya troublesome let me tell you Debbie mama ka no ebi a we ya troublesome kakra ti na busua no e de wo fa sa kwan ne so no because menya trouble bia se mama nsi bia metimi ayede edi e wo sa asem we mama ka no kranchiro wo attitude a wo de tia akwanya yi mu no e kire me se wo be ya troublesome kakra because be ma didi aba enum bi se o se ya de na edi be no mo de bai wo se bright ya de na to hwan wo se afdan to obi a maybe say so your co school and ni school din dey say I was bright Tenvele ne ya why din ya dey need to obi ana me kira wo say me Tenvele no me ti me kira say ne papa din ana ne maame din me wo de din ni ba ye no wan kira me say ne papa din o de na to no papa ana ne papa ne de Tenvele no ana ne maame enti me nkirem okay mate wo so wa misa
says I didn't chat one bema when me say bema ne din editesu enti din no omode ba ye no we misa master ne din ya so bright ne so ne de ye hwan din eno an se won so agi 10 vele no na wo de ato akra ne so eno an no di enti na wayi wo kura baba akono ye de ne bema na wo de ne de omo no wo betwe ho manso se bema aye wo anasensa manse e de ato ho se wo a me fa akra ne ma wo aye mother di na busuafo ne wo kokon I don't understand and let me tell you I see how me hu no hwe but what attitude that wo de ti akonya imu no enya me fe man kan na me boa good enti no bere ban wo akra no be ma na hwe why na be yi wo free hospital be pa cho me wo fie okay mo anko hospital be pa cho David all right enti one wo hwe akra no from 1 month wo no a edikosi bere ban ansa na be ma ni be som aboa wo akra ne hwem be pa cho be wo ye be ye 6 months ana kromo assembly man ana obeka kire nsa de wo ye ne de enye na wawo akwala na se wo nhwe ne woni ba na se wakwo akwala ba ko na ntimi nhwe akwala no na obetwa abo ma no 600,000 so wontua month bia na me fanya de me fan to pampers o twa se ne ma no 600,000 60 Ghana cedis me pa cha okay on fa nye de fa mama na fan to pampers mo akwala no nti afa duru ba bia no watua du bi ho nso a wotimi ba yi 10 cedis bi ho no wotimi ba no yi 5 cedis no de ama me se menye na maje na me de aye de master ba na me de aka kire ne se oba iska sei ana ode aye de wode abreme na master so de do be bia menye de me de menye enti wode ba na maye de na maje enti ta bi wo ho no so oba no ama me 500 enti 550 cedis aha okay enti wode se sika ne ba ye drubere ben ansa na obehia wo a wo beti akura no free wachi edinama no saa yi no kura wantua kura nuru be ye 5 months kura okay and we jai nti wo ma master hu se sika no ontua me pa chan assembly man no me pa chan assembly man na hyehyɛ samra me pa chan nti wo kɔ bo na ma ne se mra na o hyehyɛ ma ba ma no sika no won fa ma me pa chan okay nti yenhwɛ bra wo hia ba ma no anamo ka akra no ho asem a wo te no edi na si ye ma wo te akra no na o hye wachi ne de ma ba ma no mene na anko na ayete sa agro bi ne edi ntina akwala ne kuta no akwala ne kuta no o ka kire me se ono meti akwala na ma no kro obetimi ayede obetimi ahwe na me se ntibeti akwala we ma obetimi ahwe no ana ye ya asere no se adenti no ontimi nhwe no etibi de minim sa agro bi ne nyina yede ene yedi ana me yi ntoma no ede yede ede ka aho se ne agina fa ne ha akire etibi me firi wono ma me ko ofie no ana waye den me ko madamfo no me ko duru madamfo no school mu no madamfo say akwala ya waja no akwala no besu ana madamfo no ko ya school ayi edwem wo san ko akwaje akwala no okoye na be ma de akwala no ko fie ana waye den wo to an say ne ko akwaje akwala no ofie aba to okoye na ode akwala na kokoma me kora ana wo hye na chi to so ko du ye na akwala no isu nti akwala no isu no wo so onfa akwala no ma no wo se onfa akwala no ma no na madamfo no baaye ana me ye den o ka se mra mesen kwaje akwala na akwala no isu nam koy nam se meji akwala na me kora no so mfa akwala na mame ana be ma no ka chen so won sane akwala na mame no o sane na mame enti wunyi ni se be ma no enhwa akwada no ho yaw ene ho abufuo nti na ebia ma wo dane akwara no edene ma be ma no na emom nyesa agoro bi na na mudie because agoro de wuntumi nsane wo ba fa ma be ma no hwe be ma no ma ne nkonko fa ka nkofie da bi nya ka o enya ka o ma mfa ka o kuro na so ba bi a me kwodokwa na kwa wa mpa cha da bi na nya bufu ujidi me pa cha na nya bufu na kwara na nya boso me say na kwala na nya 7 months 7 months mpa cha na agoro na mudi na me mo na me fro ka de akwala ba kuro no so enti me ko madamfo no na me mfro ka me ko madamfo no ho ti madamfo no ho na meji akwala no enti sa da no kora mama anya da ma anko me da kuro no so da no enti enwunu dwo ya no no de 5 cedi de bre madamfo no se onye mfanya aduane akra ne da be ma ne nche ma de chen me pa cha da bi adana na akwaje wa da na me kwaje no enti efri bra wo kwaje akra no
edi sanya sana akra ne say ko di be man ho bi mu oh eche se sabro no nyanya 1 year so obefa akwala na 7 years na obefa no 7 months 7 years baby obefa ni 7 months na wokwaje no no edi 7 years ansa na akra ne say ko be man ho me pa cha okay sabre no from 7 months na to 7 years na de na be man ye na sade wa akra ne ho me pa cha no wanye ni school me pa cha na wanye dai it is a school say ba yi ayere no koto ye no just madam na ka it is can be kura no e hyemu besi na wan tuye madam na ka okay na ohwe no but na ehwe ne nyefe ana akra toda na say bi oba ho no ma otibi yiska no ode no ode ahya akwala ne nsem ba na nya de say ye hwe bi a no ohwe akwala no ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadi no a ena waso eguso a wutie midin ade Maa Akos no kwasem se asamo a ye kan enka ye benya na nka be ma ne da so te ase na nka ya frɛ no wa ma ye ni nkyeremu na so be ma na firi mu ena obi to no nwom wɔse efunudifo woni ano no de akasa de aka na merefie ba first na me ni motopa ya tetenwom pa inti mintumi ane mosre ebra momusua Celine the way when the wind was so cool but forever na musua was like for you no aha na yes ya gata ehwanu mo bi ba ai inti efrindi form ayatetanyon pa ena meto kire wosano nti be ma ne nti ase na kampase afre no bata busuafo ni bi ho a ya ne wo mu bedi nkomo ma mimisa se kwanya na be me yide wo faso nyina menhwa akoda no fa 60 cedis bra no de 10 aba 5 aba wutumi bo busuani bi ama ne se mo show ade mo brother tesu ade ye minie me pa chaw e ba ye no me ko be ma na papa ho e de asam no koye de ekoto se nyensen se ye na yi nyina asam papa na ka kire me se nka nyensen no me se nyensen na nka mewu se be ya wono na pa de ka me se minim nyame na boa me ka me se nyensen na nka me nyensen nyina be ko etina papa na me ko se ya na papa na ye de bi wo 50 cedis na papa na de ma me se je kota atare ya sha akwala no ha enti yehwe ebusua no bra be manti ase no mo no wantawa like ase na montamunye be pa cha wo mo se wo mo bla no eni ba ana me ma fo so ene na ebe wo ba woni ba no wa enti na make no enso wo se be me wo ba bi wo ba bi sa akwala no wanhwe ba akwala no wo wu ya nsa na akwala no wo mo ehu so wo ba bi okay mama ya kwa huma ne so na ya ne brother ba konkodi nkomo be me na ya yam wa ha Pato me jesu na pom te san na mi ado me ho yesa na nge okay me din de Maa Akos me ka se free Akoma FM ewo kuma se askwa ena onuati one crying ya winim ababa wa ye friend no Rebecca wone wo bra tesu ewo ba akoda ye friend bright yo me pacho mo bra no be free mu di asam no ka fa ne ba de ho na ofri mu so edie na esie ewo akoda ne ho okay le bra no be free no na one ma me no ntem no na problem wo mu ntem e say na akola mbazo one ne enyensa akola no Same baby ano ewo ano chira de no maame no esi eho hospital a clinic yamba a chief compound but no so onko ya na tan bia okogo so ena okohwe atinenta eti bibi obekoji ano e bra ni mani skama ni ko nche odibe wo akola no na owo akola ni wiye no enimu na maame no na me bra nya ayi really osa e kan iti ehonu aje chance free kunu so eba babiana ne papa mo won iti obehwe ne ho yadea na odi release preko odi free ho iti enimu na ahodi ni no oko back iti na me ne buy ebe kamera na
I mean, I for now, no, I said, you make a cranky. Of course, you are many by Aklan as I'm already. A kick up of me 5 months. And not the Aklan, but 20 brasses on Shakulan. It's one Yakulan. You know, the any career, and teach about Kokrama. If the car be a one, I say, no, Jakulan or Yura is free. Or cocktail, baby, say, from another day 8 o'clock up to you know, therefore. And I need to say, 90. Oba no ni oba bi su na wo ha nti oba no kwa na oma ni ska koton Colombian no di fi bi akola nti wo mo na anyime no ndo bi e friends ma me no be fa akola no ko di wono de o hwe na be du se e bi akola ni start school na school wo ku no but ma me se akola no o ma ni ko school won ti na o mo ba ku bi o ho camp. If you know what do, I tricycle from a good year, and I do Nkulani going back school. And I'm a grand castle, no Akulani shop. The first time a good year doing to me, man, Akulani young family trip, a good young and cook school. Into that you need a day on one, a teacher near the Akulano, and the banana. In 10 years, Akulano, the Yamami continues Akulana pay at the yard. Acha na what you do some lawyer. And I mean, Madame Bafo says no. Yakulani are doing it. Or Tayari are doing it. Rock or Yakulan. Now, no. Then, make rock or Yakulan is never 2.5 years and will be free. Akulani Yari complain Diama. Now, a minute of me brand new only my men. Don't tell me brand new no cases. You know, you will be. Or TSU Akulano we mami ba so ba be fana kwa my man kwan e man fan ko because say oni ni aye na ati wa ti na fan my man kwan sa if you need na me bra ni kam if you see no me bra ni wu wie ma na die ya oba be di Akulano e ma sam na ni ntie no if oba ya na afen no odi eti akọ court I social welfare go and we call him almost like you can that is a free na yanka you can to the anti that's a mean to my emra near the year ya nase ya ni namu e bi ka de brand call e ya me bra ba ko na ku sa se ni wa e ma mo ko ka se no ni brand dia ni for say ye if you want to say that Akulano now man na no ni black no nti oba se dan oba se oba be ti Akulana ko oba ye hu obi an ko so ko ti Akulana eti madam ba ko pension ene ti e na bi se man na ba so oba be ti Akulana ko eti e bi Akulana ko police station e ma police ko ka se nje ni o ye emwa then say ya samba se oba be ti Akulana and let us know Akulani be it no grana e bi na tia jami break ma ba ko o oni ya gbe o ku I say on Akulano on na e bi je jan se ya oni na ya Akulano won nchen o ku school ndi na no a be when we come mo kwan e no samba say oba be fa Akulana ko no ko di sister e le ka si ita no o mo ayi days 1 week na wu na ibi na plan ko ba na nse ma me bra na ka to on ni ya bo ni na isi ya bi ni si na ai sebio asema kwa ko ku mo sem obi a waka na asema to na ewu ja ode ya nyo pa yin fa ni yan si an kan to a na si ja plan ma na bi sene chini bi da na ya kan sem ito ni abotre ya kan sem ni ya se di dia tutuma and the Akula there, and you're back for about the fun. Now, na ko holidays for baby, because Akulani ko school. Yes, we need one like I say, Akulani school ni there. Now I'm finding like Akulani school ni there. Then that's one layer basa. If you can't find the chair, no can and say, 19 days, 2 weeks and of failure. You can't ask them to. And now I'm not paying me to one. Line back of friend say, Mamma, the Asem Abba, Akoma, and say,
ɔne ne bra ɔba no ɔba bɛgye akwadaa no a yɛnte ase akwadaa nkoro owu no nanti no kasa ne nua mu bɛɛ 11th of January ɔba me bra no ɔbɛsen kɔhwɛ akwadaa no kura ma ne sika ne ade eti akasi akwadaa no ni baabi ɛwɔ bia na ɛnyɛ nokorɛ ɛni baabi akwadaa no ama ɔno ankasa akwadaa kɔsi akwadaa tìjú náà àti náà wọ́n wọ̀n. Okay, me da say Rebecca wokɔ hwɛ ɔba no ɛnya sɛn abɔsumi bɛɛ sɛn ni. Kɔhwɛ no buro nyanim na mekɔɔyɛ sɛ mekɔ akɔhwɛ no na maayɛ dɛn no masrɛ wɔ mu na akɔɔ bɛdi buro nya no buro nya no mu na mede kɔɔyɛ nti mekɔɔyɛ ne yɛ sɛ ɛnura nko na akwala ne fira de bɔ kurom sɛ to ɔkɔ sɛ kurom nti maame baa fie adeɛ akyeɛ nam saa afɔ so nam pɛ moto ɛne yɛde mekɔɔ ɔsɛ kurom no nti mekɔɔyɛ na bla no yɛ dɛn na ɔwɔ bɔda no so ɛna mekɔ frɛ no wode w'ani ɛkɔhunu wo ba like wokɔ sra no ɛnya sɛn sɛ wode w'ani ehu no mede mani hu no de buro nyanim da December ni mepaakyɛ okay ɛna wode no okay wakɔ hɔ sɛ bi a wokɔhwɛ akora no nyɛ sɛ bi a wokɔfa no mepaakyɛ ogyina so wɔ meba wo so wakɔ hɔ sɛ wokɔfa akora no anaa wokɔhwɛ no ama ɔmo no wanya akasa da mepaakyɛ sɛ wokɔhwɛ no nyɛ sɛ bi a wokɔfa no akɔ o maba mebɛsra meba mehu na kyɛ matɔ mpaboa bi mede brɛ no ama wɔn no wakɔ sɛ die nti no waba ɛbɛhwɛ akora no mepaakyɛ dabɛn me last year buro nya no ana mekɔɔyɛ sɛ mekɔ akɔhwɛ akwala no na nka masrɛ na nka akwala no ba bɛdi buro nya no wɔ me hɔ ɛnna mekɔɔyɛ a me sɛ abusua no nyinaa bɔ ku ka mo from na mfofoɔ nyinaa bɛsi nkunya ya wɔn te wɔn nte aseɛ sɛ maba sɛ meba bɛfa akwala no ti ɛbaeɛ na abusua panin no koraa yɛ dɛ wɔn abusua panin no koraa ka sɛ na obi a ɔwɔ ne ba na wawo ne ba adan nti na wotumi ka sɛ akwala no nkɔ no maame hɔ na wode no kɔma wɔ bi a ɛnya no maame na ne ɔne ne teɛ ɛyɛ ɔmo ankasa busua panin enti papa ɔyɛ ya no mo ka sɛ bla no kansamanse na busua panin no ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔkansamanse deɛ a sɛ ɔmo so ɔmo pa akokɔ ɛne nneɛma ne nkɔnkɔ yɛ amammerɛ no ɛne saa na teɛ deɛ ɔno korɔ wɔ akokɔ no bi wɔ hɔ ɔmo nkɔnkɔ kye akokɔ no na ɔmo nkɔ yɛ amammerɛ no na memfa akwala no nyɛ dɛn ɛnkɔ na yɛdi buro nya ne wie a mede akwala no ayɛ dɛn ɛde na ba ma akwala no akɔ sukuu mekora manka sɛ akwala no menyɛ dɛn nka megye no ɛde no akɔ mese mede ne yɛkɔ ma no akɔkɔdi buro nya nti yɛdi buro nya no wie a na masan de no aba ɛfiri sɛ akwala no yɛ nyinaa yɛba nti mentimi nka sɛ megye no akɔ nti meyɛyɛ na abusua panin no yɛyɛyɛyɛyɛ na abusua panin ka kyerɛ sɛ bi a mepɛm asɛm bi a memfa nkɔ na asɛm wei deɛ ɔka sɛ ɔbɛsa atumi aka bie mu a na wɔboa ɛberɛ abusua panin no ɛka asɛm wei abua ɔmofɔ no na yaw a ogyinafo yi soɔ no na wɔhɔ bi mepaakyɛn okay ya wokae sɛ ɔbae sɛ ɔnka ɔbɛfa akora no koraa kɔdi holidays kakra wowa no mu asɛm nti na ma meka sɛ ɔwɔ akora no deɛ wɔbɛtumi abɛfa no ama no akɔdi akwama na wasan de naba basa ɔbɛfa no koraa no ɛna ntiaseɛ nyɛ adwuma ɛwɔ mo ne ntɛm waba so ɔbɛfa koraa no anaa wɔde n'ani bɛhwɛ ne ba ama mo ne nya akasakasa da one akwala no ne papa wuye deɛ ɔba bɛhwɛ ne several times ɔbɛhwɛ ne several times by ɔba yɛ a na ɔse ɔde akwala no kɔ ne yɛ ka sɛ no papa no aka nsɛm bi sɛ yɛatoɔ asɛm no yɛ nsɔvo yɛ a wode akwala no kɔ na biribi kɔsi a nipa bi a waka asɛm atɔ no wawu deɛ n'akyi asɛm ne ka den enti ɔbɛyɛ onye abotere ne nkasa asɛm ne mfiri hɔ by abusua panyin na ɔka no ɔno saa maa ne yɛ ne bra panyin na ɔno kora asɛsa no ɔnte ɛni sɛ saa asɛm kora na ne bra ne kae nti ɔba yɛ ayɛ ka mebo yaw wobra aka biribi sɛ yɛato hɔ ɛma mo mu nim but abusua panyin ne deɛ wɔnim sɛ wɔasɛ wɔyɛ nsɛm asɛ ma akwadaa ne kɔɔ maame hɔ da ɔno yɛ de bra panyin ɛnyɛ ɔno ne abusua panyin ɔne ɔka sɛ ayi abusua panyin no ɛna ɔka sɛ abusua panyin ka sɛ ɔmo nkɔfa akokɔ deɛdeɛ ɛnyɛ nɔkorɛ bibi na asɛm bɛyɛ ayɛ kakura no asɛm wɔsan de bɛsi kɔ woman fada ho ɛna woman fada kɔ akyerɛ ne sɛ asɛm a ɛrekɔ no akwadaa no ne skuul no hia sɛ ibi sɛ ne papa mo kora agye atum sɛ ɔmo bɛyɛ ne skuul kora ɔno nyame ase na ne bi ase kora no baabi aduru no gumo wo ba ɔmo mpɛ sɛ ɔmo hwɛ nkɔla no na one
on can be Akola say do the Akoma we are the best man be for Akola ko. No wa ko do nten kakra. Oh, and no if you watching now buy just say 1 week Akoma e ma homona or so ba be fa na ko na me ya ka say no. 1 week we be Akola ko 1 week. Ya ma kwan Monday later be Tuesday. Now the next one. We don't go be Easter so me ya ma kwan. Eti onya agotre say you do Akoma tentena na bi dia so go be tuma be Akola na ko. Because Akola nya ba ko for ba. I say na me dan me catch them. And man ba ko kwa we elder. On the bar or frame money repeat the same e catch them sir. Okay. Yet ya see e wo ho ne saade ba sa wo ka say akra no ni school Roman father de say akra ni school hu hia no akra ni school no de ehu hia pa ba sa mother oba wo no so awo enso behunu ne ba I don't know say one mo bra no enyin san ye mo bra ka so won konkɔ yinwo na wan kɔ yenwu na wo bra nhwɛ no ma wo tumi hwɛ ne ba koduru ba bi ansa wo bra e be hwɛ ne kakra aboa no no minim sa hawo no a mo nua be ma ne de ne fa mu no se na abusua ne ya we se na mo nya we eno de minim and the le bra na ka ba minti ane de no ko no minti ni nkyere good minim se mo ya we na se mo nya we no de ye nyina ye nim nti be ma no so nti ase we yin ho ano ye de beto nkyɛn but minim se munim mo amamre mo ye dagatefo ono so eye esremuni ena wo mamamre no minim se munim me pa chewo amamre a emma akoda ebeye bema edia signatie okay me the o mamamre to be frank o mamamre de minimum into details of o mamamre no and they can no credit ene ma men ka wo mo amamre no nkyere wo amamre ne kyere se woni oba ne wo no wanya ne ho ade a akoda no enya wo dia eye bema ne dia se sabia son sabia nya adomo fa nkyeme ne kwatia no ba de na so akoda no emedi eja na de onye jaba 87.9 agisa waye oba ne ho ade sabre wawu enti ansa na akora ne beba betimi abedi bema na busua ho no agisa makoya akoda ne ho amamre ansa na akora ne timi abeye modea me pa cho wanu wunim ana munim na mbe ni me sa me pa cho sa no mamamre tie enti se munim a ewo se bisa sa na tie enti se sei kopim se akoda yi mo betimi age na boso afiri ma me ne nsem ti se de nemu ye yi no age se makoya akoda ne ho amamre ansa na akora na ba beye modea 87.9 Kumasi akora ne nya modea se sei bema ne ya oba ne ho ade ansa wo wuo dia ka mamre bi ani ho ende nka akora ne ya modea pa enye se modea se mo je na firi ma me ne ho because sabe ofiri obi ase de baaye ene oda wo bi nso yema boso me nkron ba sabre ya wanya ne ho ade a bema na wuo dia papa mo wo kwantwa ansa na mo beji akora na boso no e wasa mo kwakwa ya akora ne ho amamre enti sa wasa akora ne wo bayi oba ya busuafo ho anasa ma me ne nkyai bema na ya me no na edi nkomo miti Akoma enti am say ya dan because minim ensamansia so munua no ye no pa chewo wo record wa power so ana se wo record so ana wo de na no kan ye ordinary na kan na nipa be 4-5 ewo ho o kan na wase ne nyina so woni sentia se wo firi mu a mama fa akola ne wo maame no wase ne mobisa no se na bra di enti na wo no oba wo na se wo firi mu a meye fa akola ne wo maame mobisa no ende mi ma mi sana na ono se ni maame ne di na famu no hawa ono problem maame ne di famu no enti ebi ne ya fa se ono edi akola samra na akola ni so betolo ni so ne ade o akola no ni ai 6 years ko betolo ne na tena be sambe eno ka se sadia o ka se o wuna so ba do o tiasi on tiasi yenze na akola no wanko me ba cho ono ka ya wo maame ne di na famu no ono so ka ya wo de maame ne so famu e bra wanyin sai ne bra wo ye kire mo
and they wanka ɛna maame no adansefo bebree wɔ hɔ a ɛne kuroma o maame ni firi so no sɛ bɛ bi ahene ɔyɛ dansini maame no nyɛma ɔka ne nyinaa no ɛnyɛ ɔtɛ 100% a mu 30% kwan yɛ nokɔ adansefo bebree kuroma ɛna bi mu kuroma ɔmo yɛ adansefo bebree ba kuroma wɔ ne dansini bi aso ni hɔ a wɔno nso etumi kasa yampa sɛ maame enyisan yɛ no bɛrima no ɛka sɛ onkoyi ngu ɛno deɛ mo anya dansini bi ɔno nso ka saa dansini bi ani hɔ ne mante saa da obi a nipa bɛrima no kura hia ba ɔno ne ba yɛ one na wanyi wɔ san si koyi bi ɛna nye bɛrima a ɔno no ɔyɛ media na ɔnyɛ fɔfo ɔno kura ama teachers fo kɔ na ɔmo transfer ɔmo ba ɔno na sponsor bebree ɛfɛ bebree in case of a bi a ya transfer na ba kunum na sɛ aduane sɛ ne bi a baabi a dabrɛ mu na dabrɛ tumi bɔ ɔmo na sɛ nipa sɛ na ɔno sɛ wanyi nti koyi bi ɛnyɛ nɔkorɛ ɛno deɛ wontumi kasa nyɛ nokorɛ because mebisa wɔ no wosi wonim hɔ asɛm ebi asambrɛ na nyinsɛn ne ba yɛ ne na mu nua bɛrima no ɛnyɛ ahoboa ebi na honam mu nyɛ ɛno deɛ wontumi nka ebi a woni ba nti na meka sɛ nti nipa wuria ya na sɛbi funu no wufuo na chi nsɛm ka no ne ka bi pa nti asɛm bi wɔ hɔ kora sɛ ti sa asɛm sa wo a wote ase no you can defend ɛno ne ni asɛm no nti na wɔn nso yɛntumi hunu sɛ ampani apa sɛ ansa na tesunsu bɛwuo no ɔyɛ nsamanseɛ to hɔ sɛ akwadaa no mɛyɛ mfa ne mu ɔmaame ɔyɛ nsamanseɛ to anyɛ nsamanseɛ to ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛhunu sɛ deɛ mo kɛn ɛyɛ nokorɛ anaasɛ nyɛ nokorɛ bɛmɛ na yɛhunu wonim asɛm ɔkaeɛ no ɛnyɛ me nkoa me hɔ different nipa foforɔ bɛyɛ mmienu kyɛ wɔka kyerɛ abusuafoɔ nko a wɔkae no na ayi ɔbɛyɛ abusuani bi a nti mu a wɔn ɔbaa yi ɛfa bɛtumi akasa ampaneɛ wɔ hɔ ɛyɛ mɔmɔ abusua na abusua nso obi no ɔde ne nsa bɛkum bɛkyerɛ n'agya kwan mama mpate o nipa na ɔka nkora ɔyɛ ne yɔnko teacher ni na ɔnyɛ ɔni adanse kurum ɔni adanse ntia no otumi yɛ adanse ntia no nti wo deɛ ɛhɔ no deɛ yɛ fa ntoɔ because mehunu will yɛyɛ will agyapadeɛ but menim sɛ yɛbɛnya lawyer bi ama lawyer na ka kyerɛ yɛ sɛ yɛtumi yɛ akora ho will te hɔ sɛ mewu akodaa no ma ne nkɔɔ maame hɔ daa naa momfrɛ lawyer bi ma me ne yɛmmisa lawyer no sɛ yɛtumi yɛ ba ho nsamanseɛ ɛde to hɔ enipa mmienu na wo ba wɔni bɛrima hɔ a ɔwɔ ɔbaa hɔ nti sɛ bɛrima awu wɔsɛma yɛ nsamanseɛ to hɔ sɛ ma akodaa ne nkɔɔ maame hɔ da mehunu saa will ne bi da onim asɛm ameka anyɛ sɛ bi a yɛyɛ side do asɛm ameka sɛ wohu mu asɛm ɛni yɛyɛ ka ne physical sɛ wohu mu asɛm yɛfa kɔ police station ebiabɔ dabi agya yɛ o yɛfa wohu mu what is wohu mu nsɛm about ɛna ne agyaba mebo na wo se akora no kora kɔdi bɛrima no hɔ no mfie mmienu ne fa nsa bɛrima yi wuo sɛsi akora no wɔ mfie sɛn sɛ aka kakra no wanya 10 years no wanya 10 years meaning sɛ akora no wɔ ɔmaame hɔ so many years ansa no wɔ papa bɛgye no papa bɛgye no 2.5 years pɛ no wɔde wuyɛ akora no ɛkɔ 10 years enti wankyɛ no wɔte maame teo papa no wuyɛ no papa no wu 20th owu 15th September 2020 papa no wuyɛ si kura ɛkɔ 3 years new ɛna ɔte akora no ne bɛtenaeɛ no ɔne ne tena 2.5 years anso owu nti yɛ calculate kura ne number 5 kukɔ 5 years 5.5 nti mfie akora no tena ɔmaame nkyɛn no ɛne mfie akora no tena papa nkyɛn no deɛ hin na ɛdɔso wɔtena ne papa nkyɛn ne dɔɔso maame ɔbɛte akora no na ɔnya sɛn na akora no nya 7 years ɛna sɛ ɔkɔ 10 years ɔwɔ 9 years ɛna papa no wuyɛ nya sɛn papa no hwɛ bɛyɛ 1.5 no kɔ wunya ɛnyɛ na wɔse papa wuyɛ 3 ɔboa 3 years wɔse papa wuyɛ 3 maame agya ya mama agya ya papa no kɔ wuwɔ Sunya Regional Hospital the death certificate ekuta me say owu 20th
15th September 2020. In 3 years, you 15th September 2020, 2023, and 3 years. Okay, and death set in the crown in 3 years. No, Mate. And mammy, a jaya ojina so, a jaya, mammy, bisa say, one mamma and my catcher one, and to say, be a monya where. Adawuruma, Bomadia nepe, it's a mufon penny for the binebis almost say. One more mamma and Marco Dano Quaya Jabba. Et is saying, na bisem, na mon Quaya mamma no nasa mountain way to chat. A jaya, what must say? Let us say, mammy, Medianca, when you knew how be a wood, Sanya now, was maybe as you been a Nipacro Babesen, the young Dutching. Now, as a partner, what say you can now no friend, I'm going to say, only me and solve issues with me. I could under Oba, Oba, no me do in China. And I could say, you have to be a dear. Come on, what you find again. I could have to call him, I know I'm making myself on him. Into Oka, or one him, I know not to call him for family there. Tell me to support them. Me patcho issues, Bena, yen solve money free all. When I make us say, okay, and then me say, I can then for me to say, that's a mammy brand can, you're clear to no be a free. But me, we are say, me, my family, my hubby, if I'm on to there, say you, but you are not someone to mean to. I quite there, oh, yeah, and see what more Obia man, yes, so be on Nimusun, will be or yes, I'm a Mob will be a man, and that's for any way, Rania may free home. Now, almost friend in the Mecca, elder no friend in the Mecca, in between I, we do a year. I come my attention, but we can have a family band now, on another a good school beer, not the number. And see, and they say, no, if I find this one here, or what to come or be more enough, it is a year whole. Enough for bed by Mia. If you are when can you phone next year? So, the patch of Sabaya, a ya bat, my many bats, and so as some near cane. And see, Yabeka home penny for me, a better, Bosume, Yankoi, Bosumi, Yankoi, Boapaya, near Chichen, Yanas, near one church, that's a fit, na Yankoi, near Yamambrani free one, not just a mammy so, and in a bano. And Kitamudia be anyone Montamu papa. It is a bibi or Modia Mona more cassa bearmani as a man say, Modia Kodana more mamia, or be a bewun to a trasso with you. Said your work and your name umpeso bewu to be patcho. And your namunian intentem, because apart from Sam Mamreno, a mamma for a while. Ye was a mosaye, and Sana Kodana etimia bedimon chain. Kora said your musi penono, Wadauroma. Mammy, say nay. One more quarrel. Dear one more cane, Nasa, Sabemano, a board yato suono, Yakwa Danny Diano. I could only babe do one nakakra, and son or my beya mamraja crano, ube to me a reno, bread babe do ho, me patch, ube to me a reno, me patch. 1 more year, mamrano, so I credit 3 su ya, a year, a jabba wouldn't so mudia jadie, and also where me patch. Would you tomb? Me patch. Would you tomb? Me patch. Okay, and Tiajao. Over to you, Jolate, me pacho, ye need the actually say, Mutrin so the idea who is somewhat and a moyo. I did aqua, the Zeno, into Acolani to say, on the school. Not the same, obey school, mother, plan and mammy in China, another thing. Papa, and on one cassa war can say. A cranny school, we and to say, oh, Mumma Quaya. I couldn't be holidays. Oh, yes, from Saturday, say, Akoma, the Banade, let it be a sorrow. And when the Eka was some way. And the Ekano, a cranny school, so here, pa. Yes, look, I said, go uncle, now, once in the year. So, problem about what Jana, when I'm smoother. It's in the Ekano say, a cranny school here. Munya mamere non sabeya, a kurano woman ma kwanya,
maame betumi aba befa no akodi no wakakra wo mu bie school a odem awode akra ya ba no woko school mu no wakosua na ade sa na ye ka no okay enti eni de kire papa enti bo abusuafo no aka no amane se di akodro nie enti entantam so na maame nso entumi hunu ne ba wadawroma na ya maame dia so na sa waka mepaache wo we ya wo ka se empenimfo ebi wa ha ebi wa mere bia ye kwa enti na abedi yensa no enti se ya ye fa Lufthansa enti na abeka yensa no aye ye nwa adwuma enti ade na nya amaye di enti na ade bre ye mame enti no enti na ade bre ye no enti afeni ya start ye ho adwuma na meboa enti hweye ne ana mepaache wo Rebecca so you na hunu se yetumi ye wadawroma why okay enti eja wo bibi kana e ka che busu apani e ka che eja yawo me heda ni bibia kabet kakra me ka kire ne se bi anidie ana odo na we no muntem no omo ya ma odo na yira because na edwuna akwala ne daache no ho mo because akwala na obae no na nye se kwakwa se o akwala na abedi ho no wakansa ma se wakande yirimti school asem na non komoka akire omo ya hobo omo ba be hu abusia em se de call go so wadu ho no yetena se kan the same thing se abusia no bra mehu ye no mu bisa de ye ya mambre tie besinne omo mu bie ni ho a watu na ntina mo sande aduru ha no omo hu ne se ebia eye mbre ma omo omo sen so omanya no fo meka na sa omunya na fosa emra wo ho apart from amamre apart from tradition ye wo law ye wo mra wo ho so what you say emra kire se nipa mienu na hwema papa ni ho a na se sabe maame no emodam ana wonyare ya wontumi nhwa akoda no a maame no na behwe no maame ni ho a papa na hwe no apart from tradition law wo ho Ghana mra wo ho ntini mienu nyina ye adwuma at the same time so what you say enti dia ka no de munyan ma ye why enti aja ya wo ye ja wo ha na emom no ene abusua no ni ho komo tentam so minim se ye ka kura no wo mate wo mu show no ye TV enti wo mu nim de akoso nyina but bo wo mama ne officially na fa ye hunu de be ye why no mate ya da say Ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadi no mame rebe obetimi atwen ye nim ho kakra na afedi aka ne yato aso e de afri ho abedi ensa no do wore said ye tie bia ne ma be ye fine Akoma mu nsam na ye was surprise ekua ye ni surprise ekua ye was surprise oh eti mo pa surprise ni bia na mo pa surprise ni bia hwa na o pa bra baby awo bia ben with TV no ben YouTube okay on Facebook TikTok any jisama ba ja edu ma pa ba sa no dia na kire se ya ho no na ye hunu de ya eduma no na kire se aye demo na eti wo ya komra na ya komra ana ya function bi de bi krafoni na peso o mo hwe ye nua no mu twa wo ba ye nua no mu twa wo mo papa ya papa wa ne ntum papa bia ya te oye ye kwa bank ye kwa ba ne aba ye komra na ni ato sa anyum no ye hwe homra sisi a kakawe mido na den na wuta wa ye stay for sa no ono kwano no jama wa bre Akos senior mensa kamichi bigu mebo okay mene metiefo na hwefo me fans nyina ye krado wa na yetie wo mako himdasi metiefo nyina me pacho yente pacho emse me wo boase tisiman mini abaya bi tran e felu todoma menene tran be 3 years ba yanchu bi ba ma Akoma 87.9 Kumasi Fumincha bosumi setu bosumi nane mu last year mediko mana busuafo nam de oyenti mediko mana busuafo na bosumi setu bosumi sono mu no me ho na papa efrem se wutu se wonyem aja aba me do fumincha de dada de ntina wonyem mia nti busaba ni ye
no so maka wa de wate nti obusa ne ba no to hono an fa mun sa fa ne say asem pa wa busa wuti say still I am here no so obusa no o still I am here Akoma FM 87.9 Kumasi o min chana min na tije ba min ada say se no kono na wo se ni ho min wa kama de mate ti mi fra ge so ebusa no se wuti ya sho say yin se ya mia o se bia ya mia na adịa ka yin se nka di ba busu mi nsa na busu mi na mpudi a nka mi timi de enfam no na busu mi si atu busu so de oni be makwa ya de ona ko dai nte ya mia akamati ntimi ni na ibia meka sanya mia ibia na mia bi na ko bu ya de ko mi nti mati di u fe me na se ngiska hospital de ni na pepanchi body ya be ni ya ni de 87.9 nti na nsem na oso wa kwako owu enya tunis nka so ba ha ba da akra ma toto sem na bi na ade da abren timdo abren no say mama ma ho na say ade sini ntan ba aba fun tan de meba wasa mama ma te hon manga sam si bi agona we odi nti mi frama so be ma adu to ni say sini sina ne bana de aka na sa te twaso na ise da sama ba de mi kama ya ma ba sa mi de mi de nka dem ka sa de wase ba fu ba se Akoma FM na me ka temi se ba biya ba aba se yin se ne de ne dia abakade aso me ka chiwa se ba no se ni yi no se ata se no ba ni na oni de ro ni ntimi na ka biya wa sister wa ntimi en ka hwe watu pengu dantium nti ba se ka temi se ata se yin se ne wa ebehu se nyawo nso a ebehu kafra okay me say mon top mon se an be ma ko nso en ko so oni ma fo ho a onso men top mon o ba me ba me si ha ye bon pa se ba ba bu ana wa de o so na so jum Akoma FM 87.9 kana tuma so akra Akoma FM 87.9 kuma ma se bina tuma so et se ni se en kra o ti fi ana no fun ye de e bele ye ko pe ke fun ye be ma o ka sin pa cho he wọ́n ń wọ́n tọ̀rọ̀ ma wọ́n sì yáde wọ́n sì nípa mi rẹ̀ nínú ọ̀hún nù òyìn sàkó ọ̀bá kàchẹ́ mi yẹn mọ̀ ní scan yẹn dẹ̀ ẹ̀ ń kọ́ hospital ọ̀ka sẹ́ scan fẹ́ scan mọ̀ náà ọ̀nà nìyẹn bẹ́ẹ̀ dẹ̀ ẹ̀ bẹ́ kọ́ níbi ọ̀dẹ̀ mbà náà ibi ẹ̀ náà yẹn yín sẹ́n náà kọ́ list kan tó ní nìyẹn rẹ̀ kúrẹ́ kọ́ hospital hɔ wọ́n kọ́ check sẹ́ ọba rẹ̀ wọ́n ní tiẹ̀ wọ́n Akoma 87.9 Maa FM Onua TV Akoma mu Nsem in fact media general so what the yenia na what the Nsem mesi Akoma FM Akoma mu Nsem programming Onua TV and a media general so what the yenia na what the Nsem what do you mean take don't try last year and Papa, you can't turn your answer. Yo, answer near the Asem Papa Diamante. Oh yeah. Asem Papa Diamante ni say yesu. Oh your door. Oh yeah. Ampa. Oh yeah. Oh, Asem Papa Diamante ni say oh yeah. Asem Papa bia ya tini say yesu oyodo oye ampa oye de waye yeno oye na no beji wozu oye no beji wozu oye last year and yade ya bodoma ebi ba ya na ya friend no ya tu ya di ma no seletre kwaku na yade akora yi ba ye sei na no wote ya boni tell ya koye ni na say no te wa hohunu me pacho me penanimu no maka kire wo say
mumma me na me nkɔ ne ntɛntɛntɛntɛn yɛ ɔbaa yɛ na ɛnyɛ mepa kyɛ wei yɛ de no kɔto kɔnfo anɔkye aba yare sabea no bɛɛ 3 days 4 days no ɛdi bɛɛ 3 days 4 days na yɛ de no kɔto kɔnfo anɔkye na ɔbaa yɛ no ya first day no sɛdeɛ na ne nan ɛsi ayɛ nie na n'anim no na mepɛ n'anim no a na afɔ ayɛ te sɛdeɛ wawu ayɛ nkrampan no obi ayɛ nkrampan no osu te so ɔkra ɛno na sɛ na ne tiri ho nkurokuro ne nan ho nkurokuro ne tiri ho ne na fu nyinaa ahyehyɛ na watataayɛ no watataayɛ te sɛ akora ketewa yɛ te sɛ de yɛabɔ ne dua yes nti we ne yɛ kɔfo anɔkye yɛ kɔkɔ sra no yɛ de ne kɔto kɔfo anɔkye NSDJ Clinton adawroma ɛna ɔma yɛ ne nua doctor bi ma yɛ mepacha twa deɛ wodi nkan de to so ansa wodi we bɛto so no yɛn hwɛ akora yɛ a wɔda hɔ yi atiefo mommra Facebook live bra YouTube live bra TikTok live mepacha de boa yɛ mepɛ mo bɛhwɛ ɛmoa mo de boa yɛ dwuma yɛ didi mumra na mumehwe se we obi ka se akwa we obeye yi ka che wo so obeye yi a anye bia nka obegye dia na odi ebra na ba ku bi ne 9 twentwum te eno na me twentwum ye twentwum no na twentwum pa asesi wo kura ebi ne 9 twentwum aha kwa de no ayɛ kɛse aha de na yo ara no ayɛ kɛse aha yɛ ko hu ya sɛ no wahyɛ ase didi aha de na o didi na na dua die na ne kyese ne nipadua ne esisi ne nti no ayɛ kɛse kama first day ne yɛ de ne ba yɛ no ɛna afɛ ne nya de ama me ɛna yɛ kukuru no first day we yɛ first day yɛ yes our story sɛ dana nwumre yɛ amfa na nkwa ankade ya chia kola na no sister say ye ntutu from onko sie no na akora we wonye yiye yenko sie kola we esunu kura na eso kra nanya so kra etiefo ye de ne ko hospital enkrofo dawroma ye tiefo ne ya hwefo am wo akirichi ne benche ya brochi memu Ghana memu all the regions babia mu obi ya dawroma wa wodi e ba si yemfamo ene ye de koboa no ye hwe ne nkakra enkakra ene obeye de wada hɔ yi enti enya akora mienu akora na ye de ba na oti sei no ono na abeye sei no ena ma first day no so we no wanya 1 year na wanya 1 year 1 year na ye 1 year 1 year na kusa ni pasa no yes asa akora ya wo ne 1 year ene ye hwe no etiefo moa ye di hospital akwani aba enuane a ye to enura ye de wono ene ho ne ma ena akora yi ye ya na obeye te sɛ de okura ɔmaame afei yɛhwɛ no a bani mu duru baabie na abambuo yaba because na aduru sɛ ɔbɛnante sɛ no wayɛ mmerɛ na ehuma yɛ ne yɛ bɔ mpaye yɛ bɛ adwua da bia ne yɛ bɔ mpaye yɛkɔ Dr. Mafo hɔ na yɛkɔgye nnuro ne yɛde bɛyɛ no ɛne ade still ɔnante but na ani da so wɔ hɔ etu bia na ba mabu akua na so ɔbɛnante me ya ɔya me ma ka me se ɔbɛnante so fast what me atena se nkwa ɔbɛnante chese unse obi a obɛyɛ akora we adɔye bia ehunu emfa so ba ya ntinu nyame ma ne nyɛ kwasa akora we firi mu na hwɛ akora we hwɛ se de wo si su se de nefu ayɛ se de ne nan ayɛ na se sika ene sese di akola we enkwa na wo de wo sika ba ya de na wunya dan ye den na wunya dan sidie me say eye automatic ubenya wadan ubenya at once by force ubenya o century ubenya dan sidie efri say akora no na ontumi nya hwe no obre etiefo di ti aye to asem papa bi a yate ene se wo ye no ene se ye dadwene ye mpai bo ye just me wunya me Awurade atie me pa cho fa little kwaku to so mame wanante little kwaku ye ba no wanante me pa cho wa na gina ho no kwaku preman ye pai bo gaga ye bre kwaku gaga twenje wala kurado amon fo bese
Fadia na oba na waje na aduane na wo na wo nante na wo koba no me say dia mo ye dia jifia na mo ni dia o mo cases e ba no o mu ni dadada no na mo nyine ebose o mu nyine ebose leto ko na nam ho no leto ko na nam ho no mwana wo baba ye no e ba ye no osika na asika no akra na ka se ye nje ne nkwa no asoaba mame ebi mpaye ebi sika ebi nkuransha omo se ye bo mpaye aka ho mu fakakra we ka ho nyina na kofo bi sa leto kwaku we ti say yo leto kwaku eni omo da so bisa se nipa ni di akiri se na didie ye soronko akra we se nye sika anka wo bewu na didie ye soronko obi kwa ka se nya na ya bra ya onye yi enso ya mpaba me pa cho woni ye de ba ye bia na ya hwenwa from last year ye yensa eda so ehwe no enne little kwaku anante say na radio was say eye say na program be say was a faso say was a proposal wo mu invest wo obi ho no eso aba say no aba ti say we me say da jai sika gu fom o fa ni mienu nyira wo de koma ne maame yes papa o ko ba ni maame ye ni age aboroso baby a wo bi a wo hwe yen so wo so minim se wani age wani nye aboroso fi said ye wudua ye no aso abapa nyame nkoso na wo nhira ye tiefo ni ye koso a hye mobo se ye ni mu hwamoda bida sika mo de ma ye no ye de to ho e wa ka dante ho oba ya na kwaji de wo hia kwaji ma kwachiro na masan na maje enima akoboto na ma kasa mi kodi e wa accountant because yenim se wo bre na ade sika na ba ye ye nya ne basa ye nya ne basa ye yusu no broni be kasa judiciously ya say sika no enti atiefo asem papa bi ayate no eni na asaye hu ekire no usa behwe ni tiri hu a na kire se asaye hu na oye asem papa bi ayate ni say Yesu odo oye anaba ire kura oye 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 sorry not to jump say oye oye ejo nyami oye apa oye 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 na yankrofo peke pa na bi o Nigeria cry fine ya ni ya TikTok susa mi jini se ne na rema me no obehwe na ni baji ni su anya kwa say na radio say na mako meni meeting ye dwuma papa enti se obi ba na oyare ana bibi na wudu sika enwinwi na ba bia wasa ye de po age se bia nyankopon aka se enipa we yaduru ne mra wasa me frɛ no ba se sika baje ne nkwa dia wo sika na wo de beba no ye de baje ne nkwa se die tie bia ye de baje ne nkwa enti ye de foforo SS ye ni so ye enu ti sa wo bua ma little kwaku enya nkwa sapa enne little kwaku atumi asori ya hwe na ama na atumi anante ye guso hwe no ma me ka cho say wo kakra wa na wo de ba ye no kra no ebi da so da ho ye de hwe no can you believe it ebi last year ebi da so da ho wo se ya hwe ya me bi da so da ho ye de hwe no ye nwie ye sad ni ba to school ado be she school atare no enye be she vita no enti no ye guso ti ni ye ka cho wo say yen wo de se woni gidie wo bia mu a ye gidie e wo mako ene ne team akoma mu nsem because ye nim se wabre ena odi sika no ba ye nye na ye ni na ebom se wo se ye de je nkwa sister brother ye de beje nkwa ama won so watumi asre be proud so wo ka ho ama little kwakwa survival be proud say akra no wa mubu amu ho ne wasori so what you say enu nti
ɛne yɛni agye bebrebe no menim sɛ yɛnua baa ne yɛnua bɛrima yɛ ɔda so yi nso mobɛma yɛaba bɛbɔ yɛn nsɛm ato nnwom ɛne wɔn mu adi asa ɛwɔ studio ha sɛ yɛasan agye nipa foforɔ nkwa yɛtumi wode ma yɛn yɛbɛboa yɛkakra woantumi nyɛ little kwaku sɛ wɔ mu animu a ɛnka yɛntumi ɛnyɛ hwee ma ne nyɛ yie kakra dabi ɛne kata kakra kɔ bɛwu nanso wo ehu yɛ mmɔbɔ yɛsu kyerɛ wo a ɔgye yɛ soɔ ɛna akora no abɛyɛ nipa yɛbɛtumi ama yɛ nua bɛrima yi ɛne yɛ nua bɛɛ yi yɛbɛpepa wɔn aniwa mu nisuo ama wɔn nso aba abɛsere na anytime bi a wɔn bɛsere wɔ fie no nhyira ne ba wo a woyi bie ɛde boa wɔn no yɛgu so yɛ a yɛyɛ wei yɛ project number 2 yɛnhwɛ ɛma wɔn nso bɛrima yi survive ɔbaa ne deɛ kɔmpɔ no ɛyɛ na nhyɛ da ɛnyɛ hu bebree deɛ operation yɛbɛhia yɛbɛyɛ firi hɔ na awarefoɔ ɔbaa ne bɛrima yi ɔbaa ne wɔkunu ɛna wɔn nyinaa yare wɔn ba panyin nso abubu dadam yɛ ɔno nso ɛyare saa na teɛ nti yɛagye little kwaku yɛwie akasi yɛde no bɛkɔ school ne yɛwie sɛ wayɛ nipa na afei aka yɛ nua baa ne nua bɛrima no yɛgu so a ɛno nso menim sɛ sɛdeɛ tie bia ɔbɛboa yɛn ama yɛtumi agye wɔn nkwa number no yɛyɛ donation line momo line no ɛyɛ 0599 814 926 0599 814 926 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0599 814 926 and now 0245 30 14 62 radio station bo wa okoni ya appeal na sikano ne de ama ya de ahye onsem se fakọ so obekwa akọwuo so obeye den no ano no but ye de yedi akire hwe se nipa sika wo de baaye no enye kwa na so ebeba mfa so enu nti koso a ema wa be mumu wo abrochima mu ba bia wo bia manan ka wakoma ya je first one enkwa ya nye second one enkwa emfa enka ho 0599 814 926 0599 814 926 and 0245 301462 0245 301462 many abema memo hawie na pomote sen na me adom doctor mo ho te sen ho ye pa eya no wachi doctor mame na ka chen se meda na se pa woni manante ache sponsor me ache na me shan baby wo bia enti yenkwa ne fa Zahara nupa ye de abe free doctor mo ansa no entuja ma ko medase ewa akonya odi amame na mede enchia kese so free charismatic ebe ma watiefo ene Ghana fo nyina na anopa ye de nupa ho nkomo a eye Zahara mixture Zahara G capsules Zahara man capsules ene hindi heba mixture ane ye de brem awie na ye dura Zahara man capsules ye duru won so a eboa be ma bi owo weak erection ye ka weak erection ene sen be ma bi wo ho a edura homache ana se ade be chia said ye normal be ma bi a wo so be ma original so no wo say on average no enya 90 degrees no be ma bi wo ho a ne be ma no entimi ensore enyina so ye be ma na wo temenka na wo weak erection wo be ma no edura homache na entimi nsole nyina so amesrew edura wo hia ebeboa ene Zahara man capsules be ma bi so wo ho a omre wo mpem wo ye be ma na wo tie me na wo ho de wo mpem wo fom na sisi yale so ha wadwene age waboso na wotena se untimi ntena wo na ma wachia edura uhia ebeboa wo ebeyi wo free usisi yale mu ebeyi wo free sa wo ha wo enyina mu ne Zahara man capsules wo dia ne se obekọ herbal shop bia pharmacy shop bia ben wo licensed chemical shop bia wo no to Zahara man capsules uto do na obenum mienu anopa mienu anumre mienu anopa mienu anumre na usisi yale na ha wo ne nyina no ebe free ho be ma bi so wo ho a ne nkomwa no entimi nwo ba ne sperms no ne be ma ne timi gina so bo adwuma but ne sperms no entimi enwo ba wo ye be ma na otemi nkan wie na wo sa o ha we mu na etetewa mesrawo try Zahara man capsules eno ana be yi wa free sa o ha we nyina mu mesrawo ebia na bibi wo ho ana se yale bi wo ana nkyerkyeremu bi wo ho a opese ofrɛ yen jewefo number si
na frɛ yɛn 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0248 0248 56 56 93 93 35 35 na yɛbɛkɔ yɛaduru a ɛyɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɛnam yareɛ te sɛ gonorrhea, syphilis, chlamydia, genital was ɛte ne nka na ɔdwane na Zahara mixture ɛne ne G capsules yɛduro wɔn waso a ɛboa obi a wanya nnam yareɛ meka nnam yareɛ ɛne sɛn deɛ na bɛmu wɔ ho sɛ wanya nnam yareɛ bɛrima bi wɔ hɔ a ɛwɔ na ne bɛrima mu ɛsesɛ no ɔdwonso a na ɔbɔ pena na ɔkam na ɔtea sɛ ɔyɛ bɛrima na ɔteme nka na ɔdwonso na ɔbrɛ na ɔkam na ɔwɔ a nsu fitaa edi akyire ba a mesrɛw ɛyɛ nnam yareɛ ɛna wanya bɛrima bi so wɔ hɔ a nnam yareɛ ama ne bɛrima afɔn ebi a na wɔtotɔ nnuro wabrɛ na afei na wɔde ato Akoma FM ha na oteme nka edura aba ebeyi wo free sa wo ha we mu ne Zahara mixture ene Zahara G capsules bema bi so wo ha ensansan agege atano ho age ne bema na boso ama ne bema no me se eho kura enya akono ono kura ohu ono bema no ohu ade no kura na ne wra ho etime sraw wo ye bema na ensansan age obema boso na ohu na etetewa mesraw pe Zahara mixture ene Zahara G capsules na yenua ma no muntie me oba bi wo hɔ a me se ennam yareɛ ama sabio ahemfie hɔ ɛyɛ kɛse woyɛ oba na woteme nka na wo hɔ a na nsuo gugu na pampan wom na ennam yareɛ ama ahemfie hɔ ɛyɛ kɛse a edura obetrai a onoma ɛbɛboawo ɛbɛyi wo afiri saa ɔhaw we nyina mu ne Zahara mixture ene Zahara G capsules wodi ane so obɛkɔ herbal shop, pharmacy shop, license chemical shop bia bɛwo bowura ho uduru ha so pɛ Zahara mixture ene Zahara G capsules uto aduro na cap keto ahye so bo miensa anopa no wayi capsules no 2 na odi aka ho edura numre so a obehwie cap no miensa na odi capsules no mienu aka ho me pa che sa odi topa ye no na benum suo no mesra onoma nom to ato aso kopem tama enam yale na etete woni nyina ebefiri ho na so unya enam yare so a uye be ma no unya enam yale a eba ne saa na ebia wo mpena no mienu anase ye a woni obiada o de yare na ma no etuto aduro na mesrew se wona oyere wo ha tobi ma no no so nnom enya sa onko to aduro no na wo sa na o partner esa ahiem a obefa yale ne back ade bebre ade a wo enam yale a nipa bebre ensen no so ho no obenu maduro se bia aduro na me nom ye kora ne sese but onu maduro no na obi a ode infection na ma no osa ne da na wasa fa yale ne back enti mema mesrew so to aduro na toduro ni bi ma o partner na monnom na obehu se Zahara mixture ene ni G capsules a dodo na aboa wo mo a enam yale a etu ase amadodo na obefre yan so aboye mrane ne se eduro no ye na Zahara mixture esa ye duro won waso a eye immune booster so utie me na immune system no ewo fom yale bia ba ene obedi nkra obi wo ha weda sesa ana se bibi kakra bia na ne ho wo so ewo ha na obowa na se do numre kra ontimi nda so wotemi nkan wie na saade we how na immune system no ewo forma edura unya ebeboost immune system no ama onkomwa na ewo ho na nya hodene wa benya hodene aye wadwuma a wo mre ubetipi ubegina so pintin ne Zahara mixture ene Zahara G capsules uyo ba na utie me na unya mensens na obre na me say edura adwuma kra untimi nko edu obosome so a obi ate won kan edura unya ebeboaw ebema o menses no ebema bibia ye bokọ amwa sere ye Zahara mixture ene Zahara G capsules mesra ogia phone number si ebia na opeye ndo ebia ton ana se open chechiremu bu ye ho frɛ ye ne ebeje so 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0248 0248 56 93 35 35 0248 56 93 35 na yabekọ ye aduru a eye hindi herbal mixture na hindi herbal mixture ye duro waso a ebo obi a diabetes etete no
so wotem nkan wie na o sugar level no wokɔ check na wo na akɔsoro na ma uyam ɛhyehyɛ wa mesrɛw so wotem nkan pehindi heba mixture kyerɛ kwan ɛno na bɛboa ɛbɛma o sugar level no ɛbɛ regulate na ma wo de ya ne sɛ wobɛhwɛ wadidie mu ye na nneɛma bi wɔ hɔ a watwe ho afiri ho na obi wɔ hɔ a me say esikyerɛ yale ɛtɛtɛ no na pressure ɛso de no ho abɛbɔ so aka ho so wotem nkan na wotem nkan awie ya pehindi heba mixture ɛno na bɛma o pressure na ɛtɛtɛ wo ni nyinaa no ɛbɛma wayɛ okay sɛ wokɔ check o pressure ɛkɔ soro a oyam hyɛhyɛ wo ni nyinaa ɛbɛfiri hɔ na hindi heba mixture yɛ duro wɔn wasoɔ so a ɛboa obi a wonya malaria fever so wotem nka na malaria fever aha wadwene na edura numre na untimi ntibi ni edura numre na oho hyehyew te sɛ de yate nsanso na gu so a edura obɛ try a me se onoma minu din nchia ɛbɛbɔ ɛyɛ hindi heba mixture na sɛ typhoid fever de me se otenete sɛ wotem nka na typhoid fever ha wadwene typhoid fever ma wonna typhoid fever ma ne yɛ wadwene sɛ obi na ato woduro wona nam mpaebɔ wo chinchin asɔfofo a mesrɛ ɛyale eduro na aba ɛbɛboa wo eduro na ohia o typhoid na oyam ɛtwetwon o typhoid na oyam ɛhyehyew a eduro numra ho hyehyew te sɛ de yate bibia gu so a untimi nna ne nyinaa yɛ eduro na ne hindi heba mixture utko drugstore pharmacy shop herbal shop uto na odi ya ne sɛ cap keto ahye so wobɛbɔ hindi heba mixture no anopa miensa awia miensa enumre miensa mese onom toatoa so na abahu sɛ o pressure na ɛha wadwene no o diabetes na ɛtete wo no o typhoid fever na ɛha wadwene no o malaria fever na ɛha wadwene nyinaa ɛbɛfiri hɔ na ɛbɛbrɛ na se ama wo mese ogiefo na mesi ebia na opeye nnoi bia ton ebi so ana asema make inchechiremu bi wo ho frɛ yɛn ne mɛgye wo so 0246 34 83 34 0248 56 93 35 na yedra ɛyɛ Zahara mixture ɛne ne G capsules a etu inamu yale te sɛ gonorrhea syphilis chlamydia genital warts ɛne hindi heba mixture etu pressure ebra diabetes ase etu malaria ase etu typhoid fever ɛne yedra ɛyɛ Zahara man capsules a ya bone mrane ne se be mani a edi mema asem mom wo mpa so herbal shop bia pharmacy shop bia obenya bia to medase nyame ensha papa menu be ma se wodi yen ewramu na yako Dr. Maa Akos Currency Ventures akoje Zahara mixture dasene ye be san ehia ebiem na me san ekaiwo esa ha Akoma 87.9 FM papa ma omi sabon mami ohun ye de yada Krista se hey o ma ka cho se uhunwi fepa ayo omota aka eni yisma yaka ade efa ya monka na mo kire mo asapon yan kra ti yabeko edwama so na yekwa edwama so de na mamenkamfo Dr. Mafo na Maa Akos eka se little kwaku nantie no Dr. Mafo ne madrum etikrofo bebre na so omuhia doctor number ne papa etimesra wada wa ohia Dr. Mafo fertility herbal center ne number no mede tu dwanam se hona little kwaku ene won kwaje aduro de ka no ene won nante etimesra wada obatan ya wo ba no akere fo no bomodi age number ina ene no enkasa sisia 0244 411099 0244411099 0277 741618 0277 741618 awon wasem nyina Dr. Mafo behwe no aka nyina kama ediamom na fresh anointing prayer and herbal center esmen kan chaw se how bi aba wo so no di for kwa bena jein esebra nam se hode 2 in 1 empire boni abibidrom na won ka bomo editu how nyina asem asokwa kira v woni methodist asafo no edi animhwem 0243848735 0557583438 0557583438 Niwat Scientific Clinic and Diagnostic Services Dr. Nimo enye ya bone mrade se woman penis repairer ni dino de papa panam se ne waba madodo no ada ne wobi ada enya asomdwie nam sa wode ya na no aye ye mre ni nyina da doctor ya hwe siesie ni nyina kama de amaye ya de ahodo bia nso wono wadura ye di eto ase kumase atonsu Monaco Junction woni adansi rural bank de animhwem 0244087687 0279087687 3p garlic mixture enso
so eni ebomade na wonsanka me na immune system no nyina na so pressure hodo ni nyina ebeto ase wei eye bibidro krogen one man fansu ya mfra nam say ye noa bibia eye krogen Piwak Naturals ene de aba adwama so 0248928824 0201000021 enwa che no so ene na mekamfo ede akyerɛw sɛ Jarlight Travel and Tour ne dia nurse fo na etukwan ni nyina wonwa na ye nkrata asɛm bibia kama ema wo mo ede tukwan wa opɛ mfie num ene visa akotena US anase Canada sɛ ukosua de anase okobubra no Jarlight Travel and Tour as a frame 0249198615 0249198615 Waterfalls Drilling Enterprise enso bebo akache ho abetunsu papa e de amam wo wonfidie ya ye de tu asase ne ma ne kofom pa 100 meters abrebia dam epesi kura no abrebia obenya nsuo e de adwuma 0246265707 0246265707 Dank Natural Healthcare Complex also eya so ya bibidro kroje wabodi tu ya dia se eba de se nemu sa ya dia pa dia ade hye dodo no akọ ho menne wonu dia danse se o man ga nemu die baabi a womu dia bibidro etu enemu sa ya dia se kwa emabiem eya Dank Natural Healthcare Complex 0244 017556 0266593330 Grow Fine Moja Draw waseba mo nyini fine eti de nanu mu atwa wontimi eni dia feso kura no de okọ na so wontimi na na krokro ache no wa ya de ache na so steady ya ase wo no ade ache asa wo ya de ade ache asa wo gina wo na so Grow Fine Moja Draw bebo papa amotimi edidi aborede no ma 0244596532 0244596532 Rock Care Limited eso so Pacum capsules if you want makachi Genicure 442 and Aven capsules na mefa je na wodi abam ebeboa pa ama arthritis din na to ase e dia ma mo amadwuma de no so ye droi na make for e dia chewa ne din ye mefa gen capsules ba bi eto nro bia na ya bisa na wo munyi bi emfama 0248885040 0244183230 na enwoche no so yebeko Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services na wonu mahwem na prostate cancer ne enlargement no wonu matuase e de mayen hepatitis ene yade ahodo nyina so wonu wanu adro papa exclusive vaginal steaming we ayema no kwa formula enu tibomodien kom amodire no ebeka brofo pa ma so wani agiwa wade no asem 0543320030 0244126123 nyame ensha papa amasapon so do yakọ edwaso na yakodi dwa kakra ma memra na femi me second story emedi enkomo oba wedin pacho femi Muneratu for hin abai pacho mi fi mozongo na bai okay ewie pacho me ne Imran na wo ba wa be fa me ba no chechrim me pacho na mi sun adwuma wa Ashton ana obese mepe ana mepe ne so tina me ne wo ho na o maame empene so ana nyinsen baaye tinyinsen baaye na obo maame amane ana o maame efre me busam se ade na nyinsen ba ma nyangu tenu on me de to last week na me maame nsu tie bi ti hon man kasa na me de abufu e kate maame no man fre ni bi ti na de cha na me fre ni ban ka chense se ni se na o maame kan se ade na nyinsen ba ma nyangu ana osisa na maame kan na me se na na osuye wate tie wo ma na maame efre me ana ose opese me ne me maame eba omho ne yentina senka asem ti ne Sunday me ne me maame ko ni sister efie honom ene ekohia ho ana yetina senka asem na maame ne se ansa obeje atum se ne ba no ene me na nyimu ye dia mewu a mbekwa akwa edi enyi test ansa na omahwe akwa no ti hon me maame wanka hwe ane yesire kwan ne koye ti ye ko na maame no maame me 40 cedi no menyim ni na ne ba no o ma miska me maame na ahwe me a na me dia wo me ko hospital se me maame a na ma miska na me de ko hospital me ko twa scan na mbam de ma miska Educo Hospital. Ti menyin sen woni na me frɛ Imran eka chen se me tambe sumen ton kra anyoma. Asema boy ni kan Imran ni kan se adi se mewu na mo koyedi ani test a na ogitum sa akwan ya ni ba obehwe me ne akra no.
ti on man ka hwe na me ka che me mam say na imran e ka che me ti enu on minister a me di na chi ofi akra e baaye ana minister den nkwara anyoma me man nkwara anyoma baaye ti onu na ma miska kwotuto de me be kwa awo so akwo no ti o minister ka che me say me mfra boy nkan chen say o ma miska kaka na me kwoto de me be kwa akwo no ti me frɛ boy no ɔde me sin de ɔkyɛn de ɔkyena na minister si me ngya no ma me mfrɛ ni bia ɔbɛma miska ti minister na ma miska ɛkɔ tɔn kranyo de me de bɛkɔ akɔwo no ti me wo ye no 1 week me wo ye no saa da na numre ana minister ɛfrɛ Imran ɛka kyɛn sɛ ma wo ana Imran no ɛsi minister no fa phone ma me ti minister no the phone man na me Imran ne kasa na Imran se ma wo na me se ai ana o se me wo na me se be ma na o se you what obo ma me amane tini 2 days later ana Imran no ma me baaye o mo baaye no ana mo se o mo ba be chia me ti o mo baaye na me de akra ne ma Imran ne ma me ti ma me ne ti o no wo hwe me ba ni din saa na ma me ne bi sam se me hwe na me se ai ana o se o de nyame se ayi me ma nyame ayi ma film na me se o Yomati. Ti maami ne sorry ko no maami ska 200 cedi. Ti omo ko na mo se echi on be saba. Ti omo ko ni week later, ana omo baaye na omo se ansa na omo beji akwana tu na di som ko edi ni test. Ti omo baaye na omo de baaye obeji akwana o hwe na nimu saa akra wie ye no. O sign pedi ye ni test. Okay. Ti omo baaye na omo de pampers ne enkra nyoma e baaye. Ti minya be 3 weeks ansa na mo ka che me say me mbo me maame amanye na mre na du sam ko edi ni test no ti me maame kwampu no won pene so o se obi amaba ma be hwa akwa na ma akwa no kwampu hu sa akwa ne so papa still na mo pese m ko edi ni test ti me maame su ye wate na me pene so ne enko ti ye ko e na sister bi nsu kan ye ho na no na ekuta me ba no na enipa be 4 ana ye ko e ti ye ko ye no ye ko G ene koye die ni test no ti ekoye no ana e ba afie na maame ne fam se bibie nya ombema ya so ate ti mi ko 40 days e baaye ni week no ana mo baaye eno kwa minister no wa akran de mi di na chi o se da mo meto akwan di na mse o da bi ana minister no se saa de nukunu no ye malam ti obema me bani din ana mse yu matin ti minister kunu ma me bani din ti na din na na e de fra akra no What sister kunu? Pachai. Okay. Si o minister kunu ma me bani din. To o mani din ni week din na mo sa baaye. Imran ne o ma me baaye. O mo baaye no ni na busuafo baaye. Ana mo sa mo be ma akura ni din. To o mo baaye na mo say yakwa edi ani test no. Na ye no kwese ne ba no eba. O mo baaye nso di ani test na mo koye nso ma fa paper bi results bia ankyere ye. E na se mo de ma no be ka se ma koye di ani test no na akwa ne ye ne ba. To o mo kan na mo say o mo de bag ene abro sam ne nkate anyway. O mo beto akwa ni nti na bag ne ebiem na ye entoma ene nkwa nyoma ne pampers ne o mo ni sam na anyway. Ti ono o mo ma mi 3 million. To mo koye na ye da o mase na mo si bibie ne beto o mo nka ti Imran o ko no mo koye na me ka che Imran se mi ni phone e se be den ya no se 3 million na mo de bre mi no mi nyimu enkoto phone ana me ka che se enkwase asem na wo ka che mi no na 3 million no me wo e mo hwe me sen a me mfa sa 3 million enkoto phone ono se o beto phone ama me te free wo scam o ma akra ni ska min so ma miska ma min fanta edwane ma akora no akwa ni benya be 1 year eko 2 years mu onum no e o ma o say min fa akwa ni be no nkodi o be di holiday so no am say sesen na wo nhwa akora ni me di akwa ni ma won so a me ma me obekasa enti mi nya edwuma sa be no mo ka so be ji akora na nya sen patrono akwa no anya 2 years okay ma mimisa we yansa na fe bambedwa fomra sabi etie bia no ye beto aso because die na bem die ne no ba ye no
mokoye DNA no results by Patron e by ye chema will be anya ne de Patron man fan be che no so mo de omanu be kan say die results number DNT and a mama request moments more people. A dear dance said DNA no a aba. Into when who no said DNA na ye papa ne dia na said Yanedia. Patro ya hu de yan de no so mo de omanu be kan ye. Trans shame. I Akoma 87.9 FM because ye DNA no DNA copies no a bar a year 2 na oba na busua nya ne de na bema na busua nya ne de say yo mumienu nyina de obi anya de anyo mumienu nyina de a obi anya ne de enti where is the DNA resource me pacho and where is the DNA test and the resource na e ba ye ene ewen enti e wose yehunu na yehu say ye no kre say ye ne de a na anya ne de a e wose moma yehunu mo mfama ne hunu e meka nkire ye na na kwa ye mo akwa ba ye na evangelist me mo akwa ba bi na naire me mo akwa ba bi okay akwa okay yakoso na ye nhwe Marco yeguso ya yeguso ne de na yeguso ye je enkwa foforo ewo Akoma FM Akoma mu Nsem nti e no de yeguso a ye je saa enkwa yeguso ye nuaba ne ye nuaba ma Akosiane Francis awarefo mi no Akosiane Francis Oma beshia nkwanhia nti yeguso a ye omado ye ra Todd ameyaw just a little kwaku de na ye de to so na ni agia na ni just a woman wo mo say sa say ya kwa na ye hu ye no ye ni je ye chen say agia bu obu hu ni omunya message ye ni agia o hu no obahu Obahu Japan. Omeni Japan. Sister Eti. Enyame koso anu shamu. Nikki Pizza Fan Club. You remember baku dia birthday. And there's DJ Clinton. Little kwaku papa. Nyame koso ana onshira no onye okese pa. Teresa Boateng. Nyame koso. Just say ya bo happy birthday come na adole Nikki Pizza Fan Club UK and ne birthday enra Nikita Semako adwuma no edam anim no me hunu se so and case bia ba ko se mo gigi ska kra ma obi akohwe na ba ko na we di double salensa mienu ena ba nti enra Nikki Pizza we come Okay, so happy birthday to you. Ensha Nikki Pizza Fan Club UK for nyina dia mo yema ye no ye ni eso bebre. All right. Okay, enti said ya na ekua kan ye no yeguso ye nuaba ye nuaba ma no yeguso ya je ba konkwa last year this year so ye jim ye no enkwa na se bia no ye beje omo enkwa ye dwuma wose ye ya no eno ene yeguso aye ye numbers no donation line no 0599 814 926 0599 814 926 0245 30 1462 0245 30 1462 na ye kasa feature ko adansidie no yebebo adansidie astate enra yenu akojopoku frɛ o phone so no ka se wanya adansie bi obedi efa donation oyema yenu aba ne yenu aba me yom gusu ho yenu aba ba ko ede ne de aba ba ko nso ede ne de aba o se na omope rent sika de akomo maame no kwasem se na ebi ni ho na da wote se ye ka se de wuwo bi abompa yeguso na eka wanya de yeguso na de fabra yiwani free so nyame beye no wo mu so opa sika de akohan de ama maame de omunya bie but
ɔyɛɛyɛ no anidaso kyɛ sɛ obi abrɛ wɔ mu sika so wɔmfa nkɔ han dan ne ma ɔmo mama sɛda yɛkɔ fie obi nso frɛ saa ɔsɛ little kwaku deɛ no ɔni anidaso wɔ baabi ba ɔsɛ ne just 20 cedis ba ne bɛnya asɛm wɔ police station ɔsɛ amunum hɔ anoma onim nipa ne baabi a nipa ne tua flat ɛde na no de this one me ya onim de baabi a flat ɛna enjoy no so we so adoyɛ ho ɔpɛ so bomba ya ne nipa nyame hwɛ sɛ wutu anamon kete woyɛ sitie di man na wutu sa anamon no pɛ ya kan dinara ɔbɛyɛ to your surprise ɔtɛ sɛ nyame bɛ surprise wa ma wa wu bɛ shock you was some baby cry some bible baby adanse no eba adanse so sadia ye na ko de no ye best start e de atoto so the best start abobo audios na ni ye bobo no sa bre ni bi ne audios na be ba fa we ho so ye be fiti ase na ya bobo audios ni nyina so ama mo hu na dance a e ba fa wo mo a wo mo bo aye nua be men eni enua ba na ho enu nti koso na yenwie ne preko na emu hira no enye dobo nyame enhira wo pa nana yenhwe yenua ba Rebecca eni ni kunu tesu eni abusuafo a yaje akora ya boso yen pese maame behunu ne ba Marco wo Rebecca mfonso wo ne ho pa o wa ye mfonso bebre unse oba wo teacher ni aba na ono yade na to baabi oni baabi da wo de wo no ama ne dan damu ene ye nkonko a mam wo bi de yo mam dan dem na mam din ai uradi Yesu mama bi bo mu wiase o mama bi bo mu wiase o mu wiase ne ye na we nyina mu no wa mana ediso saa ne wa baba be wo ba nyinsen wanye onu a sa tena wa na obeso mu saa owie na oma on kakra de ko hospital saa afei de akora de beba na di kura ya asem uwie ya no asa akote wo ba asa afiri wachi so mu na je enya agro ho de wanka no kora na enya agro be na shakura na bufuo no kora wo ho a na waka ne preko pain na wo so ho ato enya agro wo de akora no koma no wo se wo mu ono so age because na on hwa akora no nti abufuo ma akobusa wa no aka ma ye ho de mebufu ye ana me dane akora ne ma no se wo so beje na age na me te ne ma no enu ano no wo so that time wo di yaw eye dey wo mu oh wasa akwaji akora na sa babiem wanyi na wie wo hwe no adan na ema bi kura ntimi nsinkete wo mo abrabom bi sei na se de wo mo din dan be man ko sa ko se na o 7 years wanyi ni eti ma ne nwo wo nchen kakra ne papa benya no onfa mra wo fa ma wo na wo hwe wa de because amamra kura wo achi amamra wo achire wo ya we wo so ya we sese wo na wo pe na sese wo brein wo na wo pa ya hyehye mra na me de me wiase a me ba me hu se sese so de yes I nsamase de atonkola so nse me wu a me bai mane nko ha me wu a me bai mane nko ne ma me ho na se de wo si kan nsem na minim ne ba no kra wo kan ne ba no mpo no ontumi yusu da word ne ma ne ho na akra no ontumi nsi pinka se wo ba enti wo kra no wo so wo ma abusua no gabu bebre na de omudi ya wi no omudi ya wo efise ko ho no so kra no na wo ma wo nan mpo ye ntientia o makwan a wo ne papa wo de na so ko o makwan no akofo wa de aba aka wanya asam foforo se wo ne papa ho that time na ne papa ti ase na o makwan na wo so wa akofa wo so de eba anka we enye case wo papa na afirim ka wo ko ya no watam wa de wo de aba wo nchen sese hwe na abaye case bebra mo ma ko mesre menkwa abusua no ho so kakra something there ordinano aka na emom ye betumi aye hu bibi eye na no na odi aka na emom bibi wo ho enti yesere wo mo a one oba bi na wo ba no oba bi na nyinsen yakola no
obebi na wo akola ne baaye obebi ena mene bi no otifiri na yase ade akola ne beto fom enti mesira mu de wawu de wawu ko mumienya hu bibi ne yemfa akola no ema ne maame yenka ase ni school se mo nsei eno de ehia ye pa enti se eho no ye hwa ase tenamu na eho no bebo akola ne school se mo a ontena ho na musumu so ne mu bi na mom omakwan a omra ne maame ho na ne maame so enya dɔ kakra na wɔhunu nse wɔno so wo ba na ne ba enie na ɔmo nyina na abra akora no ho enye ɔmo bra nko na abra akora no na ememe hwe ba ya ɔmo mpese ema ɛso bɛba ɔmo ho no na ema so nko hwe ba ade ti na ɔmo so makwan sɛ papa so bɛhwe wo ba nti muso mo hwe bia eya muso mo mpene na ma no so mefa nkola ne bi no muso so mfo mo ani hwe omo bi na munyai se na wugya akora ne ho maame na wugya akora no o so eya wo ba se wiase asesa nkokɔ mema no omo madi omo achi o se wo so a wotumi so kakra de koma ne ba be ma ne bi ana ne ma ne bi enti mesra muso mo mfa ni di mo achi bi na ma ne so abre na ye gya mo mamo no maka se omo nko amna mefa enti mesra busua se bi omo asigina ye no ye mpenne ochina adekye de wo ho de wo bia omonya amamre no na ne maame so akora ne makwan a o mefa ne nko na ne reso nye de enchichi bi na na koma nto ne ye ne da say evangelist mami nko abusua amamre ne so akara se de agya ya efre mo fre agya ya no oka ubusa ne se na amamre se o mo ye fa akwala no ho ansana o matin no waye o so onde onim ho hwe na me gidi se esire amamre de ye mfa mi akọ nti agya ya tete na me ka kire se unua no de na no aka na no de watimi agye atu ho a bu se kro no amufiri no mi enu nyina amufiri mu baaye no amamre da wo no de ensese ubuso ko pim se unua na no asem be ya adwuma no je se mo kokko ya amamre no a kire se akola no ye unua no ba mo agye ahyese no kra no so wonko yingu wo de bia baka se wuni mo very good ba wunua na wo wunu se nka wo kwa akobusa na mo wa amamre na mo ye di busa saman ase mo nko ye na mo busa saman no se akola no wa anya na dwi so okoyi na saman ne be ka che mo wa amamre mo tibi ya sa de saman ne kasa so no na nipa na wu ko na waji na no asem na ja minua ni wu no wase wo wu no ka se mo fa 200 million mama mi aka mo de ba ma ya nchoro se bia mi de ne ka na mo ma 200 million no de ya nchoro so no ye be sere emra wo man ni mu na amamre nso ye adwuma court di amamre tum wo je mra ntum enti ko mun ko fie wo ni abuso ni nyina nko tena se na mo nya akola ni tirade eze se mu tua sika ma obai na busua enantwie tua wo bibia wo mun ko tua eche se wo ye no ho ade afa wutimi fa akola no aman no so mra be ka cho se nya wo nko na wo ba no enya wo nko awo dia maame no na kyem odi akola no to ya furu no mu boso me nkro ewo no enti maame no so access ewo de ba no ho muntimi stop no se ma ne nkɔhwɛ no ena muntimi nkase ma akola no so ma maame ne ho emra wo man ni mu wa ye nsamanse se ye de akola ne ma nsamanse paper be na da so wo afie ofo be wu paper be na da so wana ka kire wo wa wode anko wu unua no wa wode anko wa ngu so no ye ni ma de kura de ne ko ye de nyame fa ne kra nsie na mo ntimi nkase na ne wo wu no kase mo fa sika nko twitwa wo ma anka wo kase ye nsamanse nti wo de bakwa ko twitwa ya besra gya ya mesra wo na ade na besi wo so famra to de da na abusua na koma nto won ye wote de no wa konta ne ka o se man ma edo na e wo mo ntem no ensei ono so ye be ma te se wa ko betimi aye bibia so so ye but wo de famra kwan so ya besra wagye atum hwema akire nya di boko muko hia na mukɔ ye tira de ko pa to nsafra ye beba ni aba betena mbi ni aba behwe na akwala no afede na akwala no ho atɔ no se we twene ha wo ye dista akwala kama adai kala kama ye besra mo mfa yie nto de da na akwala no nyana so njo nsua na ade onyina emumi enum de a enkwan jo a anu sini oka bihwe edase Marco nana de papa ke ya nana metie nya na mebusa se o sensamanse na papa o de nano ne ka keke ana o mo recorded bibi o ma edi adanse se o kan sa fi se me in as much as me no mama o hwe na o ye chiki kakra na num kasa ye we kakra aha but eye ne ba
say ye na kama mini ne wu ye na be ma na fa ne dia me nyi ni se nka oba na busuafo be se chenchena omo kwaja akra na ba omo nche because omo nim se ye den a owo ne papa ho enso we no papa Salome ekoye no ono wu kwachira de wo baabi wentimi akọ handan oba nche na akọtena ye ma je dan sa je ade ka ho ene na kwanyim awiase koyigu onko yigu ntisa nko yigu ya ka be jai samanse se akra no meme ne nko ho no na mpacho ye bosom wo fie ho na in fact ebi a okan ye no ebebem te ebi omoso because we nyinam no wanye amamre bi e kire se akra ne mpo ye ne dia because ye nim se semfo de se be omamamre no before say obeje oba no de say o ye oba no ho de o say brand say o so no de o ware asantini opesemni na nensa akwaje ne ma wa ya mamraje ne ma enti mo nim sa de we nti ade nti na no mo pese mo ye sa ne ma na mo ye no me de me mama o mo nkan hu se o mamamre wo ho e na mran so ga na mran so ho e ye ne ma me se de ma me ni tie bia o mo fa na ade ma no no hwe ne ba me gidi so betimi ahwe ne ba se watimi ahwe no 7 years na ma beje ne kakra obetimi ahwe na ade na me ma ade ya na me se on pese obehwe ne ba o se fa ma ade ma me eno nti na me se no so hwa bufo nti na ma ono so ka se na esom joba because already na won hwe no enti me mesre braya waje atum se mo be ya mamre na monko na monko ya mamre na mo mama me nso nya access to ne ba no na ye den ya ne ba no na akwa ne ko onya ne maame ho do kakra na be kakra ko hu maame ko be ka se onim ne kra na me ensha papa aya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumade no a ena waso egusuada awia wutie ne yenko na me nimi aba enkodi enkoma Richmond Herbal Center yen ene de akuafo nkoni akuafo seminar papa abadwa so papa over to you me da se ne achietiefo ne ahwefo Richmond se yenka nche obi bia se opese ohonam ye fe na ahonam to so a eye akuafo seminar ye fe na Richmond Herbal Soap ena ebeboa wo ama wo honam no ani ada so kama se wo pimples wo anima na se acne ana se odware ana honam mo kekawo udware a ho kekawo ana se uyi a wo shave a ubon se rashes adaroma abetuatua wabodwiase ana se honam duamu baabi a mepacho Richmond Herbal Soap akuafo seminar ene beboa ayi sa haw ne amane no afiri so wo enkra na se mofra wo fie da bi omuti hu no kakarere sa ehoa ene eyam sa neoma no age om honam aboso ampacho ma won sanka Richmond Herbal Soap akuafo seminar na fatu ehaw ne amane abeto enkra ne tiri so no eho se wo pimples wo anim ampacho udware wi a fabisha so ma Akoma sa beebi a ufi se eho no aye no na wo de afefa so na wada obu ho no ma flakes o wa nanim ne sa nanim no skin no da bia ehwane no wa ho mepacho Richmond Herbal Soap ebebo de acne ayete se pimples eno a enyini eno so a entimi enkofom na abobo nanim no ayese fufuo no anase aba no ne fufu honom dududu sa mepacho akuafo Herbal Soap no eno ene bebo betu sa acne yade no ase ama wanim no atimi ada so da bia mekasa honam dua ye nsre ntu kwan entu de house ase ebe mu a repair ntem se de beboa mu anya honam no ede ade udwuma nya sa ebe kakra bi no ye twaka ba wa mu asha wonkwan no wuntimi enhye bi ye yi body ede age bibi a wuntimi nya bi fi se wo skin ankasa no enhye da enye fe roughness kakra e wo so obi honum a wada enwemwa bi awewe no da bia ne honam ani no bon se dark spot bi etuatua ne na ho anasa ne nsa ho waye di obetimi bia enko wonsa ne na ho no aye black spot ne ebobobbo ho sampacho Richmond Herbal Soap akuafo seminar no ebeboa ayisa haw na afiri so ama ho ato de ka obiam ne se obu odware a no de afen ato ne nipadua so oberere ne honam ne saa na se odi twi ba bia ye ne hene no o se ensuo no enso wa no de nkyena tum anko o se eyemoja wakotwa ne to ba bia no astela no de etia netie na Richmond say uhia akuafo seminar se de odi dware a ebeboa na reports nim na saa ehaw na se bacteria na sa fungal infections a etimi etu ase ediama ma wonsanka bi na saa ho keka abetena so adabia na afen kurawo efiso okodware ubedwu ho no na emfiri wo so na omo yi a ensani ni bi begu omo abodwe se ase ubon se aye dindindin entime mpai enko dabia na o save na ebi animu twitwa na foforo beka ho obi so de akre
etuatua na chi saa no ne konwachi honom no oyi abonse ɛhɔ no ayɛ tofotofo adeɛ bi bobɔ hɔnom ɛno a ɛnkɔ ɛno nso a ɛmpae ɛnyɛ hwee day in and day out no na ɛyɛ kɛse na ɛgye wati kɔ abɔ so Richmond Herbal Soap ɛfrɛ na akuafo semina no ɛno na tu saa haw ne amaneɛ n'ase woyi anu akyire na yɛwɔ mmaa bi wɔ hɔnom a ɔmo srem ɛkɔ ɔmo to ase hɔnom no ɛnsa bi abegu hɔnom a wɔno akorɔdwe ho a wɔnte aseɛ so shave yɛ na aba anasa no na fifiri ni baabi mepatwa ɔmo nsanka akuafo Herbal Soap fasra so fa bi dware da bia yɛ na application sɛ de bɛboa ayi saa ɛnsa no enipa de ɔwɔ hɔ a honam ne yɛ wɔse yɛ de ɛnsa fa so a yɛ fili sɛ honam ne yɛ de ɛnsa fa so ɛnyɛ sɛ ɔdo ɛnsa fa baabi a na baabi a yɛ riche saa ɛmoa nipadua no ne nyinaa no akuafo Herbal Soap no ɛna etu aseɛ yɛsan so kanfo ma wɔn a ɛkaka akɔ long journey ahodoɔ no ɔtena ne sisi so saa osi fam a ɔtwe ne mu saa na ne sisi ne yɛ ne ya sisie no ɛyɛ wo ya saa na na ekuro bɛ mu abusua edura nwumre a wontimi mfa ya enti wo yusu akuafoɔ semina no de bi fefefa sisi akyi a ɛbɛboa ntini no apagya ne kama edura nwumre a wobɛhu so sɛ wo yɛ banka na ato sisi so saa tela da bia kan ska da bia sisi yadeɛ ɔsɔre ɔse da bia waist pains ɛwɔ ne so mepatwɔ akuafoɔ semina no ɛna ɛbɛboa wɔ de ɔwɔ severe menstrual disorders anase pains no ɔno nso hia akuafoɔ semina so ɔde bɛfefa fa wayɛ ase bosome no ɛbɛso afa apply hɔ nom saa na ɛnsiesie wayɛ ase no sɛ de bɛyɛ a emogya bi a aklɔte hyehyɛ baabi no ne nyinaa no ɛbɛflow kama onte yaw bia ebia mu nso akuafo nkum ɛno so yɛ general body pains deɛ honam yaw ɛtene soɔ deɛ asɔbaa sasabro apɔso yaw ahonhono ɛwɔ ne nipadua mu no ohia akuafo nkum ɛntena mo apɔso nyaw ya obo abo sɛ osi ne tira saa na ɛyɛ adwuma entina akyi brɛmo no saa na akyi hɔ kɔ ne kwan akyi hɔ nom no kasa ne timi ya ne ya ɔtwene mu saa na ɔde ne sa ɛfefɛfa hɔ mansanka akuafo nkum na fafefa saa joint ne so deɛ ɔno nso eti yadeɛ anase ti paye sonku bi wɔ ne so no wɔ hɔ nom saa abo sɛ na ne ti no ɛto de bia na fa baabi pai no ɛgye giga no wɔte hɔ nom sɛ osi ne tira saa ne ani nyinaa ɛyɛ yi akuafo nkum bɛboa wote kakra bi a baabi a wote yaw no na wo de afa so no watena se agye wahome bon sɛ enmretia bi no na saa yaw no ɛkɔ mepatwa ma won sanka bi de sasabro ya maame no papa no no omu huna mane pa old age ka chewa bon sɛ unnom pemu ɛrew anaso aposo ya obu okokra na ne nan no etimi lɔko na agye ka no ogina fa akofi sɛ emu echim sade ni nyina rewe enti ede yaw na abrɛ no ma akuafo nkun emɛn ɛba saa na afa bi srasra joint ne so bebi a yaw ne wɔ no ye wɔ yaw bi so wɔ hɔ no ma ɛnɛ ɛhyɛ ɔhi bone anaso ojonku hɔ bon sɛ ade bɛkye na abeduru na nkokom ɛwɔ hɔ a na ɛwɔ na mpo so wɔ hɔ a na aba wabakɔn saa yaw no ɛninam nipadua mu saa ho baabi efire mepatwɔ akuafoɔ nkun ɛbɛboa wo ɛyi saa yaw na ɛwɔ nipadua ne so no ama so ho atɔ ɛne ɛwɔ bi wɔ so a ɔbɛda bɛsɔre na ne ho na baabi ahono sɛ enwemwa bi ɛnɛre na bon sɛ hɔ na yɛ kokɔ mepatwɔ fa akuafo enkun ni bi srasra ho na ayɛ kokɔ no enu anwumre no bon sɛ saa ɛbro na sɛ hɔ na ayɛ redis no ni nyina no afiri hɔ nom adi amaw samena ni enkun no yɛ kanfo ma obi bia odasani bi ɔte asase so sɛ ɔpɛsa skin ɛyɛ fɛ na yɛ kama na ani da hɔ ne deɛ enyi akuafo samena emfiri udwumadie mu fa yɛ samena dware day in and day out na fa bi applied anasa fa bi fefa baby krona ɛhaw no fi sɛ rashes no agye abɔso no obi wɔ ha ɛkuro nti pampan ne nkabɔne wɔ ho saa samena wei eyi efiri hɔnom deɛ kuro ne nso ayɛ sɛ Ghana map no ne de n'akyi da bia na ɛkyerɛ ɛnkyɛ beduru Africa map mepatwɔ fa bi fefa so na saa ɛkuro na agye wa mu obi deɛ no ayɛ ntuntum bi ɛne ne skin no saa blendi o saa ayɛ de wontimi hu ne yie ɛnso wohwɛ skin n'ani a wotimi sɛ ɛnyɛ kama mepatwɔ akuafo semina no ɛbɛboa wo enyi saa ɛkuro no ɛmfɛmfiri so na nkun no nso entu honam yaw ase sɛdeɛ wo nso benya wo nan ɛde anante anasa wo nsa baabi a asɔ baabi akyew anasa titiriye asosɔsɔ nipadua mu no ebeyi afiri hɔnom ɛde ama wo deɛ yɛ kanfo ma wo ne sɛ ɛma bi mpa ofie omofra na ntobro anasa sempo amanka prema saa enwoma bi ɛtototo nipadua ho a yamfa ngo wobɛba ne na de da hɔnom saa ɛba saa na ɛnyɛ fine saa haw ni nyina no yɛ de akuafo nkun ɛne ne samena ɛna etu aseɛ Richmond Herbal Soap
eno na ye kanfo ediama na afa Richmond herbal ointment e fene kwafo nku no eno so ye kanfo ma on ba bibia ye ton herbal medicine herbal shops chemical shops ahodo bia no ema na eso so omo anaso omo de egu abobo ya eni hwi baro mu no usia bia wo so pekuafo semina ni nku enku ni ti ye kokko semina na nkasa enku na ewo mna so kra ye kokko ena obi de ne nsa aso na chi chese na chi eni ni sisi achi wo no eye ne ya fi se tu hunam yawo afa semina ne so ehye adaka white ena blue kakra wo ho yellow kakra wo ho ene atwo ho akuafo herbal soap sa samina yi eboa mpacho herbal ointment ne bebre wo dwa so nanso kwa so pe akuafo nku enu na timi honam yawo me pacho bi fra Richmond Herbal Center so pasem ni mu nyina enchemu a e wo 0249 186 845 0249 186 845 anase 0546 840 846 0546 840 846 0249 186 845 ofre Richmond na obeche omu sedie edro no use no upebia to a mepacho herbal shops chemical shops ofre Richmond so obeche obaby a ebi wo ukwadwa so asamenko Blessed Herbal Samdora Kingswalk na nabwache drug lane ho onsabeke bi mensa Jeff Herbal mankesim sa herbal outlet ni nyina no yeton akuafo nku ene ne seminar ko pebito na emu a na nipadua no eni enye kamakama ye de besia na dasene so ya betoa etiefo so ye mamu nyina monitia ahenewa Mami insha papa paminu ba so with the Richmond Herbal Center for product here akuafo nku ni akuafo seminar chene so ema me se ewie Josie fashion ada romanti ena metia Josie ena mama tade kama me de asha messages ni say oh mako nwa fe pa watade na fe no kwase me Josie fashion Josie wo kuma se bom so when you meet me the sports no ene di enhwe ni mo wo say office and say wedding engagement or dinner wear ye babia wo bia brechi memo regents ni mo bia wo patade wo fe Josie fashion obepam nya ye de abrewa boboa no ni na say wo do measurement ebe manu Josie wote adepam asentima ne pempam woni emanyina emfama she's at the romance so na ene menya reggae ahye na ye me make up some detail she's there with Kumasi Sports Stadium on Unity Oil and the enhwe ne mo wig bia da wo pe atiasefo asase su bia no she's there ebenya bi e de amount bomode en fish she's it was 0249 155 776 0249 155 776 place order na yemfa emro obapa ma Dawood Herbal Center, Dawood 360 capsules, 2cc yade ne sasabro ase ointment no so ene ya wo de srasra wo widie no mu a eboa ema ye obi e wo widie no mu aposo wo chiribramo no nyina da etusa ya no ase krakra na ebetumi aka na me no nyina abom sade ebe ya wa hodo nyina ebetu ase kra malaria ene tete wo na se wonum no na se wo timi ne aduane no no awie pe no wonum ato se ya ne wo so adro no eye Dawood Herbal Mixture ubenya ndodo moto ewo Dawood Hospital Herbal Hospital wa dodo bi apebia no ubenya bi etu na edro yi ene ebone mrane se sehwi edro no 0244886437 0201681717 ofre pe Dawood Herbal Center won baje osom na 2023 ne de ba so anya adwuma nsem se yi ankotokra ne sa mema ne bedi urof sa eno ntia ne de wo bi abaye adwuma quick credit adamanti enebesia wo ensamo de he kane no na na chese wo pebesia se ya beka wono nsem nyina de akire kwa bra no wie ya na wono so toto papa so ne se wo hia besia de ya adwuma eno ase number me de betu dwa wo be frem na ne quick credit atoa enkomodie no eso adwuma no wabie bi dada na eso na nse usika sam ekofam na pesika e de atete wa kwaba ne wahye mu so awom se frɛ afa adwuma ye fo no ne bo so be na ye se so ahunu na ye 12 sesɛn edrum fifi se ye no ankofo sika sam eno ti se baby ayedro no se wo pesika dia so to ha bia ne manimu ya so awon so frem na wonum emo 0302
200390 0596920833 ufrepe quick credit ebeje so na adwuma no wobabie nso a ansa na babie adwuma no kura na yakona na ye bi nchen so hono ha akwa nchen pa no mo anam se ne de edwadie no nsem bebre no a ene wo mo ba besia ebo odwetre na hye bo odwetre na hye wonko adwuma bia wo wiase bia wa ye bia ya asa wo ya ba lock bi sei baba de akona na ye bi nchen wo mo papa fe wo de ne yakwantusem na wo ko ye na no ada ye bo wo ba ye free wo try nye ye anasa wo kwa de wo nko bi da na so embassy e wo ma mu nyina wo krata da ho a chesa ni nyina enso ba emfama wa na ye bi sibram na akwantusem no spiritually won sisi bibia no kama na ekwan ne ennem na fe so watimi etukwan ha wodo bia wo na mo say spiritual marriage ana say yade kura dua bone no me nyina so fa ko na so ye na wo mo entroasem 0243 134535 0557 667510 mommy media group Yami insha abapa amasapon se wodi akọ edwaso na mom awie mamenka wo se bia won so wo how wo problem bi na wo pese wo de ba akoma mu nsam dwumadi so aba bia wo bia no wo de ba ye besom de amamom se wo ba na se wo yira kwan na reboa me wo ha wo ba na se wo yira kwan na wa free production line me pacho wo problem one kind regions ni mu bia na opese wo baby bia na opese o do how brain ya wo askwa ye ne kumase mo no ene di nhwe ni mu ana wo betimi afre ye wo sa numbers yi so o frɛ ya ye be fa ye no obedi nkomo se twa se wo se wo ba ye be ma wa ba mama won se nsem ni bi o ho no ma ya na oka untimi ma nipa ne ma fi se ne kwan wa but wo hwɛ ye no di nkomo na wa asɛm na wo se wo ba pacho wa daroma ye wa askwa ye ne kumase mo no ene di nhwe ni mu ni monti sa wo ba na wo yira kwane a no wa frɛ 020 39 and 055 26 01 529 26 01 529 Nti also oyira kwane na se wo fra ya beje oso na ya che baby e wo ni producer eni nkomo na bibia enye kama enche ye bekwa homa ne so na ye ne etie fon so akwa akodi enkomo na enso so ye se baby adwonfo bono na eho enyia ne papa bo so ban so ena ma japaye me ka se ye nua ba Mary nya akoshe nya ko ene ye nua be ma Francis de no adanse astate eba wo ho said the little kwakudi na dance ba ye di bi two screen ne so media dance media dance bo ha ye see dance de ma ne wo mu dia dance but mema no so de ba na police fo nyina dia dance dance no free both obi e di adanse enti no onso ubenya adanse de se yenye nipa ben nan ama wo mo di adanse de aba de afa akoso enya akon ene ne kunu Francis de yi hu menim se ebekoso aba na epepa esanse ye diska no ebeye de ewo se ye na wonso otumi enya mu nhira nyame ya adom okina na Ishmael ne evangelist besan de wonum akọ hospital no ebiemu na de wo se ye kotoa so ye no eno so yakotoa so fia danso ye besan de wonum akọ meboa fia danso entichina ene fiada Ishmael ne evangelist eni adaje ye gusu ada ye hwe wo mo se de ye hwe little kwekuno ye gusu ye hwe wo mo ye nim se we nso ye betwa ye yi adwom e de amanyame na mama late nyame enhira wo papa many abeme be ni dey no say the praise the Lord was the praise the Lord is ano dey aye na ye nti no na me kai praise the Lord nyame enkoso ana onhira mo papa enkura hyasemu a mo de hye yen no nyame enkoso ana onhira mo edin no wofa anane e wo USA wofa anane ono so e wo USA wofa onyame enkoso enhyira mu nyina numbers no e 0599 814 926 and 0245 30 1462 afi ye bekwa homa no so na ire bobo numbers no ema ye ne 03224980335 and afi 03224980336
0324 032249837. Okay, enti won so betimi abaso bi obetumi sa wo pesa wo ka bibi fa little kwakudie no a enyense afa ho na afei waka bibi nso de afa yenua bai ene ne ba be ma wawuo ne abusuafo age na boso no yen na wodwene fa ho odin ene ba bi afrefre. Hello me pacho yes sir Maa Akos the tension is going to hinsi asa hinsi na ni mo fe Mako onyame enhira yenkwa. I'm Rebecca seven and person kaka Rebecca na nkasa no jimi fu ya se no itani a wo be ye adwuma ni ba bi da wa je ne na tra wa nyemo ye bi kan won show wo su ko yigo an ko yiemu wa show wa san so akola ne de Akoma na se joba wa je no wa nkasa so ni nse mu ko ba mamre so won be ma wo no nya wo ho ade akola ne nya be ma ne de nte de na ade be ma akola no koma be ma nte no na te ne bre no wo bre enne ma ya ba mpa dwuma ye ba ko so wo be ye dwuma si kiti afa ne ba no na ne ato be ma so wo so ko ba wo na ni wo no be ma ye ni na ne fini ye enne ma ya na ba no so mu kwanye ma wo mo trust me gba so mo ma no no ya so na be ma na nhwe na be ma na awem mun dina enne de bi ase ye yi so bi atu so bi na so no Maa Akos Yami ensha papa me name udi ne ba bi afrefre. Maa Akos ye fam na na bia de ka sefra bobija Maa Akos ni ya ba no no fam na be ka ni ya ba no wa mama anka ni ya ba no wa ya de papa ele oba woni be ma ni ya de fili we na aba wo so won no a ye adwuma na fa he no ma se no a si ye si wonye no wo ade na nya ne ba ne ade na ma me so ni se sa akora no so ko di na ne side a che de papa no ma di akora no mo he no ma mo he na mo kan ya akora ne da chintin o akora ne da chintin mo hwese papa no obehwa akora ne mu na bibia no ma me ni di na ni bi hu ba no so mo ye ne se mo je ne na koma ma me no a ma apa ne da chi be sei na papa no akora ne papa no wawu wo mi sa ne papa ya no mo he no na me bo wo mo hwe ne kama yeah ano na me pa ti aso mo he no mu ta no mu sha akora because no na pe be say ma na no tedle e ti ne mo de no koma na ma akora no ne da chi be sei no mo ba he say akeni ta mu bia no e be hu ne ba no na bibia to yi ma na ne ti kwaku nyame se ne ni ma ya de nyame nka mo pa no wa ye nyame nka mo pa ya da se papa na na de ade udi ne ba bi afrefre. Ekwa mimi aba agosi papa bi. Nkwa mimi aba ma ofa kwa ata papa. Mimi aba ma so wa asante manfon ko fi ase no ta ko. Mimi aba ma mi mo no abejafo aba so. Ide da bia maka jo se mi jamu tie ni makotie radio station bai. Ise mimi aba Nsem bia mi ju ma mi mo aba so. Enu dwumadi awudie papa na me fa ko nyeso na me tie mi ko fi ase menyina. Ya makola ko fi wotenche ya me na ehwe dwumadi ne dendende. Mimi aba media me yeni aba le wo mu se wa yemfum so nenso yeni aba yi o hwe ni ba kira kwen yeni aba wo mfiri mu na se bi wonye yarefo ene woni be ma so ne we enye be ma nkwa na wo yeyi esisi ese papa na firi mu de abusuafo mu age akola na boso no enye mu di hye nkwa na wo akola no onu obi na wo ye yeni aba kwa se nkwa na o keka nam ni mi se ebia papa no kwa na ofiri se akola ne mra ne nchen enti ese ye be ma na abusuafo no wọ́n mú ṣe yie ni wọ́n mú tutu ọmọ anam wọ́n si bẹ̀bi ẹ̀ náà wọ́n mú ma mmiri abani hu nipa no na mo agye no akwadaa kwa mo nya ne ho amamere ɛna mo agye akwadaa abɔ so a bidi ti sɛ yɛ nua bɛrima no abusuafo mo anyi ma yɛ maame ani ne yie etu ɔmo ni yɛ sɛ yɛ nua ba so bɛhu nipa no ɛwɔ mu sɛ deɛ ɔne no wɔ wudiɛ nanso bɛrima no ɔno ɔbaa na wɔyɛ a mo agye akwadaa no abɔ so wɔn mo nua bani hu no amamere ɛsɛ ne fata ɔmo nyɛ ma akwadaa no na sɛ yɛ nua ba no so akwadaa mbɛba ne nkyɛn bi ne nua ba no nso nya ahotɔ medase me nua ba papa bi insha Allah fakwata within the baby afefri Dr. Fred Mohammed Harun Katafri aguna wi amase kotunkuli yo mo hayan kwa liti kwa da ro fa FSA no wow ne wode yamya hye ne wani munyam adam hu akola da me ra o Maa Akos yamya hye amaya de na me tumu kwandam na munyam mabobro forsa na me mwa the Pastor Julius ne de mantini ngara watuka yana ai watuka in kakra bi yo ade nyame farum da so bi oni yame yaduma bye bye me ensha wo papa pa yeda say within the baby afefri obagoje ni re
Now, highway. Africa, yeah, I'm a container. I only know can use a diner and one banana come for this year. And Islam, Amsterdam, which are now about here. I best way, acquire a colonel mountain. So they were barring the pressure quality of Akoma. Muntias here. The movie of one of the friend, I'm moving the Muntias here. Maybe a move back on my fire. Over my boss, and I'm not far more immediate farmer. So, aha, we could be a 3 million. That was one in the gun point. What is Macro? Yame Esha Papa 0322498035 0322498036 0322498037. We didn't baby I feel free. Yeah, a friend of Kunkasa Lobito. Lobito Sobulu. Hello. Bemena. Ah, yo. Namika, we are being. I am crying. Yenye ano se wo ye mistake o so okoto akola mi trin da enya no ne ye camera tin ya na edu ba bi e no ya message ti for say on ti mi so na bi 20 no dia be diamond. The question is embrace e ma yo ye ni no ne ba ti kura na ne no na mu kan na ni bi sa mo se enya mra organ mram ni both abusuani na mra bodia yenti no mu dina ya oba ne se wo hu ni ba enkantam na mu ni na tina ni ba na bi obi abusua ma ni bi le mi fi sa ni ni ya e so ya dia na wa nya bi je no wa se ni e das ya me e sha papa me nua be ma we din ba bi afefre Good. Yes. Never tell Bartolomone. So I can't say one summary. Nana from Pomasa says what among the Jan open the door here. Mama, Yami and me, we in the round. What I say, I am never ya, what you acquire, Yenny and Amuna, and one who make it. By Udi, Mama, I will summon someone there. Obey my Pomudia, I'm a union and a new area in prayer. Yanko one shrammo, no Mama Wadia, a broso. Amen. Yo, nyame onsha won so say waje bre na wede afre aba program no eso na wabeche wadwen said ye tie bia no ye di akire ayoba tan e wo se otumi ehunu ne ba na oba nso etumi ehunu omame aha na ye de ene akomamu nsem dwumadi ni nyina ye de ebesemidin ede mako sabre de ebusua pani same e champon assurance pepe little anything no so aye krado ya wode yen e ba omo de ye beko agudie mo hu aha sports the opetie wo mu bia no ye de be man live said the city and anti enward fidie no en Africa Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma dancing na yet to me dancing all day. Akoma dancing na yet to me dancing all day. Akoma